No bi video no to ma me nhwɛ adeɛ adeɛ na abra mpa sɛ adwuma no yɛ nyae so yɛayɛ krado na abra mpa hwɛ adeɛ. Rule number one, never hwɛ think it nika can't nika happen hwɛ to adeɛ you. no din hwɛ adeɛ bi Rule yɛde number bɛfra two, adeɛ no a yɛyam hwɛ never let them abra mpa think hwɛ you. ntoosi apora a yɛbɛyam na hwɛ adeɛ bi a wɔde bɛfra hwɛ wɔn rɔba wɔn sɛ rɔba bi kura na wɔ wɔsane adeɛ Rule kɔkɔɔ number bi one, never think it can't happen to you. Rule number two, never let them think you. Say rule number Kevin fa one, baako no nso never yiwa firi think so it na fa can't baako happen no to a na you. wɔn ka no adom no nso bra. Amaamefoɔ wei yɛ obi a ɔrekye bofrot, ɔtumi kɔtɔ oil no na watɔ nea ɛwɔ plastic sachet mu deɛ no, ɔtɔ sachet oil a ɔba a ɔde sachet ne oil no nyinaa bɛgu pan no mu na ɔde afrae ɛɛ yɛfrɛ no sɛn bofrot no sɛnea ɛbɛyɛ a bofrot no akyi bɛyɛ crispy. Ɔde ne nyinaa bɛgu mu na ɔde afrae plantain sɛnea ɛbɛyɛ a plantain no bɛyɛ crispy. Nti Mepakyɛ some of you nyaboterɛ people yɛba around na Florence. yɛte wo a, we take you on. Florence me me Sister. mesrɛ wo nkɔmmɔ a yɛredi no sɛdeɛ woka sɛ ɛhia mo no yɛn nso ɛhia yɛ paa. Yɛ wahu deɛ ɛkɔ so wɔ dwa mu ɔde septic tank yɛka septic tank a ɛɛ obi si fie a anaasɛ bi a baabi a nipa dɔɔso no yɛ ɛ kofi a ahu nti no yɛsi fie no nso wɔtumi baabi a yɛtu amena a agyanan a wɔkɔ wɔ fie hɔ dwonso a wɔkɔ nyinaa kɔgu saa amena no mu nti ɛno ne yɛfrɛ no manhole no anaasɛ septic tank no nti yɛakɔfa so no na wɔde bɔɔdeɛ no akɔgu so sɛdeɛ ɛbɛyɛ heat no ɛfiri toilet no a akɔ kɔgu amena no mu no heat no bɛbɔ bɔɔdeɛ no ho na heat no bɔ no saa no na ama no abere ntɛm. Ebi na Sister Florence ɛkyerɛ yɛ mu no, ɛnyɛ no nko ara, bofrot deɛ nso waka, nti yɛno no. N'abrampa. My lady. Tatalasta. Yɛawie. Tatalasta. Awie. It is finished. Eh. Manhole no asɛbe agyanan no a yɛne no awu a wɔyɛ dan akyi no. Mm. Sɛ ɛsɛ ɛnɛ deɛ yɛtumi de bɔɔdeɛ. Egu so. Egu manhole no so na heat no. Abɔ no. Abɔ bɔɔdeɛ no ama no abere ntɛm. Asɛm wɔ nipa da sani sɛm yɛn ka o. Yɛbɛka ma ne di. Yɛman no baabi aduro no woka a wosɛe obi adwuma o. Ɛno so deɛ nneɛma ne di wɔn nyɛ deɛ yɛ. Woka a wosɛe obi adwuma o. Na mefa akwanya so yɛ maame bi yɛsɛ yɛfrɛ no Francisca. Ɔwɔ Santa Maria Brew Kiosk. Okay. Yɛsɛ plantain chips a wɔkyɛ no papa bi. Ɛkama. Ko gyegyegyegyegye. Onyame nhyira no. Ɔnhyira no papa papa. Sɛ ɔyɛ adwuma papa. Ɔn sɛ baabi ɔhyɛ. So obi afrɛ ɛka. Ɛbɔ n'aba so. Eti deɛ ɛsɛ sɛ sese na Abraham pɔ ɔmo yɛ ne sɛ adwuma no a moyɛ no obi di bɔne a monyi ne ma. Na yɛnka asɛm no. Because yɛka yɛka metra ase din na mese rɔba no a yɛde fra anwa no yes sɛ ɛno na ma adeɛ no ɔn sɛ rɔba nane na ɛdwo a. Na ayɛ dendenden. Yɛsɛ plantain chips ebetumi adi 6 months. Na nyɛ hwee. Ɛmubu ba wokyi bi wɔ ofie a na sese ɛbɛyam. Ɛbɛyam. Enti sɛ yɛ nokorɛ a, ɛne sɛ deɛ ɛno a yɛn nua baa yi frɛ kaeɛ a, na abrampa, adɛn na yɛn ayɛyɛ ho saa? Yɛyɛ ho bɔne saa. Nkwadaa nketewa nya kidney, ne yɛde wɔn abɛtena TV so sese sika, nkwadaa nketewa nya cancer, kyɛ sɛ wɔn nso na ɛwe saa nneɛma yi. Nokwasɛm. Enti adeɛ wɔm sɛ yɛnka hwɛ nikanika dɛm kwasasɛm a ɛkɔ so. FDA foɔ mfra sɛ nwurawura saa presi hɔ. Ɛɛ my lady. Ɛna ɔno nsu ba wɔn nyinaa. Wabrɛ wabrɛ. Tatalasta o. Ɔsi yɛ wie. It is finished. Sɛ yɛduru sɛ yɛde bɔɔdeɛ kogu toilet so. Ɛma ne bere yɛ kɔkɔɔ. Ɛma hi obi bɛ sɛ sheet. Sheet kana. Ɛma sheet kana ama na bere di a. Tatalasta. Yɛ wie. It is finished. Mr. Champo. Na egu so. Yɛ wise na it show the person maturity as well. Eti me ama Genevieve menye hu koraa. No kwa so M'ani ama lady. ankasa ɛden. Aye. Case number one. Na Sala na bɛrima yɛ bɛrima ɔde Sela. Ɛwɔ yi. Safo Ansa Dennis. Ɛyi na ofiri baayɛ. Bohyɛe. Hwan na wɔbɔ ne kwaadu? Adair Sandra. Ɔno nso wɔ he? Asɔkɔre. Ɛna Ben Yamoa Amos. Asebu. Cape Coast. Kɔɔ! Abaya naba. Order in court. Ɔsɛ abaya naba. Ɛgya, ɛte sɛn? Bɔkɔɔ maame. Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible, Quran. Abibifoɔ kosua kasa prɛko hyɛn apo ne bodua apɛ deɛ. Mepɛ Bible. Wokɔ he asɔle? Na mekɔ SDA but seesei deɛ menkɔ. Woagyae? Ɛfiri sɛ case no sie nti mewɔ fie. Yɔnko dɔ. Biako yɛ. Yoo, Ellen asɔre ba. Yoo, yɛn yɛntie wɔ ɛdeɛn na ɛde wo nam w'adaworoma? Ka akyire Deɛ kyekye ɛde me na nam me. awieɛ ne sɛ, ɛyɛ 2014 no mu, ana ababaawa a yɛfrɛ no Adair Sandra, na ɔkɔ sukuu wɔ Adventist. Ɔde nyinsɛn baeɛ sɛ me ne no ahyia nna pɛn nti, ɔne me afa afuru. Na adɛn, wo deɛ ɔne no ankɔda? Obi te, wote wo baabi a ɛbɛtumi de nyinsɛn abrɛ wo. Na me ne no ada nti megye toom. Ɛmaa ne wɔfa ne ne maame de bɛtoo abusua no anim. Wɔde akwadaa no maa me sɛ me ne no ntena. Saa tam na wo ne ne ntam atwe anya sɛn? Mm, mfa no sɛ 5 months. Ɛna ɔbae so ɔnyem? Ɛna ɔbae so ɔnyem. Saa tam na nyinsɛn no wɔ hɔ anaa na wawo? Na ɛwɔ hɔ. Okay. Ɛna ɔbae, megye tom. Nti me ne no tenaeɛ ara, ɛna mede no kɔɔ kuro bi a yɛfrɛ no Senkyi. Kuro bi a yɛfrɛ no Senkyi na mede no kɔɔ hospital. Eastern Region. Ɛɛ Afigya ase hɔ a. Nti mede no kɔɛ na me nua bi yɛ nurse ni wɔ hɔ. Ɛna mede no kɔkyea ne sɛ me yere ni o. Nti mewɔ hɔ a na saa time na meyɛ me afei na mesua adwuma. Mesi nti mekɔɔ Tarkwa. Mewɔ hɔ a na me nua no frɛ me sɛ Akwadwo. Wɔ asɔredan mu nyinaa ɛfrɛ owu so ansa. Na ɛdɛn na ɔbaa ɔde no baeɛ sɛ wo yere no no. Edin a ɛwɔ mu no yɛ Ben Amoah Amos. Ne number no nso nyɛ wo number. Ana mebisaa ɔbaa no maame, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnyem no na ɔte ne wɔfa nkyɛn na ɛkɔ sukuu no nti ɔde ne wɔfa din na ɛyɛɛyɛ. Ana metwaa akyire. Nti 2014 na ɔwoeɛ no. Ɛbɛyɛ bɛrima foforɔ din. Me ne no te hɔ ara 2016 ana yɛwoo second born. 2019 na yɛwoo third born. Na ne Ne nyinaa wɔfa. nso na nso nyɛɛ ne ho adeɛ. Menyɛɛ ne ho adeɛ. Na wo wo nua baa obi yɛ ne sɛ ɛbɛyɛ wo dɛ. Ayɛ a modi nsɛm hunu papa. Ana ne wɔfa. Da bi a ɔfrɛ me a na ɔbɔ me kwaadu sɛ me mena maama akwadaa no ankɔ sukuu nti mɛyɛ ne ho adeɛ. Obi ba a ɔkɔ secondary school ne n'anyem. Nti 2022 na mekɔ yɛ yɛ nua na mesan kɔ Bontefu na meyɛ amanfoɔ adwuma. Woyɛ dɛ adwuma? Mason. Nti mewɔ hɔ a na ababaawa bi ɛka kyerɛ me sɛ wahu adeɛ wɔ me ho na me ho yɛ no mmɔbɔ nkɔɔ nka. A ɔno no ɔyɛ kɔmfoɔ anaa ɔyɛ malam? Na ɔyɛ m'adamfo nti ɛmaa me suroi. Ana ɔkaa sɛ ɔde mempɛ coins mfa mmerɛ no 50 pesos. Ana mede sika no kɔmaa no, ɔka kyerɛ me sɛ anka menni nnawɔtwe 2 nka mɛwu. Nti ɔkae no ehu bɔɔ me. Ana mefiri Bontefoɔ bɛsen kɔ Na ɔse asɔre. deɛ nti na wobɛwu no? Ɔne ɔse ɛno ara sɛ ɔka sɛ mɛwu. Wonyɛ obiara hwee. Menyɛ obiara Aberante hwee. a woyɛ mason, yɛtumi frɛ ɔka saa nsɛm hunu yi kyerɛ na ɛno abɔ ohu ma woagya adwuma no yɛ. Ee, mowɔ mowɔ haw o. Nti mekɔɔ fie no, ana mefrɛɛ sɔfo bi wɔ Manso Keniago ka kyerɛɛ no. Ana ɔyɛɛ sɛ ɔyɛ program nti ɔbɛfrɛ me nti ɔbaa no teeɛ no, ɛyɛ me yere sɛ waa. Ɔteeɛ no mewɔ hɔ ara na ɔbaeɛ sɛ wakɔ baabi. Na baabi a ɔkɔeɛ no sɛ memmɛkɔ deɛ a, nnipa ne sɛ ɛberɛ bi atwam, me ne ababaawa bi hyehyɛɛ sɛ mɛware, me ne no atwe mpena manware nti ababaawa na ɛde me akɔgya baabi. Ɛho nsɛnsɛm bebrebee. Ɔbɛyɛ a na wo 3 yi? Ɔbɛyɛ a me ne no awo 3 yi. Ɛho nsɛnsɛm bebrebee nti ɔkaeɛ no, na ehu abɔ me na mempɛ sɛ mɛkɔ na ɔde to me maame anim. Ɛso akɔ sɔfo bi hɔ na maame yɛɛ sɛ menkɔ. Mekɔeɛ na ɛyɛ mallam bi hɔ na ɛkɔtena, me bo antrene me. Yɛkɔtenaa bosom bi anim ɛkasakasa yɛ ara kekaa sɛ menka deɛ mepɛ. Ana ɔma yɛyɛ akwankyerɛ, akwankyerɛ SDA nkora. ni. Ɔbaa na yɛde sika no baeɛ, ana mesɔre ahomakye kɔyɛeɛ. Awo deɛ wowɔ ayɛ nyinaa SDA foɔ antu ansɛn. Mekɔyɛ aho Wo mekɔyɛ wagya aso. akwankyerɛ no one week pɛpɛɛpɛ na ɔbaa no faa akora akora panin no ɛde no tuu kwan. Wankra me na ogyaa nketewa no wɔ fie. Nti ɔkɔɛ na onua panin bɛfaa nkora no. Ana mefrɛ no phone so sɛ ah wo nua kɔ wankra me na ɔkɔ he? Deɛ ɔkaeɛ no sɛ ɔsɛ ɔkɔ Central Region. Ana mefrɛ sɛ waa na amu. Ɛsɛ na ɛhefa na wokɔ a wokɔ ankra mu ɔsɛ me wɔtafo. Ana mese oh wo sister sɛ wowɔ ha wosɛ wɔ ha na ɛsɛ ɛdi asɛ ɛna mo ka kyerɛ me. Ɛna me ne no yɛ ntɔkwa wɔ phone so nti me rekɔdo no wɔ me phone so seesei. Ɔkɔ baeɛ na ɔnkasa me ho. Nti ɔbɛɛ na mekɔfaa ne phone. Ana meyii ne lock. Mefaa phone no. Me mefaa ne phone no. Ɛyɛɛyɛ na afei na mahunu number korɔ no a mede kɔ Truecaller. Aha, mahunu number bi wɔ me phone no so. Number no a ɔkaa sɛ ne wɔ maternity book no ɔkaa sɛ eh, ne wɔfa no no. Mahunu number no. Ɛne ne messages bebrebe ne akora no pictures. Ana mebɔ wura saa account no mu. Nti mebɔ wuram na audio bebree wɔ mu. Ɛne pictures bebree nti mehwɛhwɛ wɔn messages no mahu sɛ sɛ Ben Amoah Amos na ɔmaame ka kyerɛ me sɛ ne wɔfa no, ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ akwadaa no papa. Ɔno hɔ na ɔkɔɔ Cape Coast no. First one no, ɛsɛ akwadaa no papa. First one no. First akwadaa 2014 no. Woka mmaa asɛm a, woka mmaa asɛm a. Na ɛsɛ saa akwadaa no papa ne saa aberanteɛ no. Enti me mehuiɛ no, ɛsiane sɛ na ɔmaame afiri mu nti, Baa no mefrɛ. ɔde nyinsɛn abɛtena wo so ama wo wahyɛ no. Mefrɛɛ deɛ ɔdi ɔmaame adeɛ no, ɛna mede too n'anim sɛ asɛm sei ne sei, but mankyerɛ ne mu sɛ ebia ne ba no de akwadaa no akɔma obi, ɛno ara ne sɛ meyɛɛ sɛ ɔmmra fie ne nkɔmmɔ. Enti me wɔfa na ɛkyerɛkyerɛ mu kyerɛɛ maame no na me wɔfa yɛɛ sɛ mayɛ mistake, na na ɛsɛ sɛ anka me ne abusua no tena ase ka kyerɛ wɔn sɛ asɛm sei ne sei nti, ɛnni kwan sɛ anka mfiti prɛko pɛ frɛ wɔn sɛ wɔmmra ne yɛnni nkɔmmɔ. Nti wɔn baeɛ yɛtenaa ase ana ɔbaa no gye toom sɛ akwadaa no nyɛ me ba nti ɔde no akɔma ɔpapa. Ana meyɛɛ sɛ wodeɛ mate, ɛsei mayɛ wo ho adeɛ wie nti me deɛ mennyaa wo. Nti saa deɛ a bɛrima no mfa eh, 30,000 mmɛfa akwadaa no. Na ɛsɛ ɔnya de no akɔ akɔma no awie nti wodeɛ ɔmfa mmɛpata me na wodeɛ yɛntena ase na menhwɛ nketewa no aka no. Ɛna ne maame ne ne wɔfa na Na ɛbaeɛ anka no. ɔde no kɔ a na wasan awale no aka me. Na sɛ na mayɛ ne ho adeɛ awie nti panin na anya me ba nketewa no mmienu wɔ hɔ. Na no ɛdeɛ na guarantee na wɔ? Pakyɛ se. Mmienu no guarantee bɛn na awɔ sɛ ɔno nso ɛyɛ wo ma? Ɛne agyiga no akɔyɛ DNA. Sɛ ɔbaa tumi yɛ widi sɛm sɛ di a, ɛdeɛ na guarantee sɛ saa tu no nso ɛyɛ wo ma? Eti sɛ ɔde wei bɛkɔ na abɛwale no deɛ a, pɛ sika na mmienu no aka no yɛ wɔn DNA. Why? Bra, ɛno na ɛbɛboa wo. Na nyɛ saa wɔ hɔ a na da ko ɔno nso obi asan aba sɛ ɛno nso yɛ ne mma na wayɛ nkwasi adwuma. Tena hɔ na seresere na wapantan sɛ dade fi yɛ. Abusua no gye toom wiei na wɔfrɛɛ aberanteɛ no de too n'anim. Ɛna ɔno nso kaa deɛ ɛwɔ sɛ ɔka. Nti me deɛ me ne no kasa biara na me rekɔɔdo no, ɔkaa ne nyinaa kyerɛkyerɛ mu. Wɔn nkɔmmɔ bi na ɛgu so yi. Mpakyɛ aane, wɔn nkɔmmɔ no a na ɛwɔ WhatsApp a metweeɛ no. Ɛha yɛ berɛ a na wɔmpɛ sɛ wɔsesa akora no din. Wakyɛngye akora no din no. Na na wɔmpɛ sɛ wɔsesa ne din de bɛma ne din Name, ɛnyɛ. Amos deɛn, Agyei deɛn? Manase. Manase. Me metoo no Safo Agyei Bɛmpa Manase. Nti na wɔn sesa no de bɛma ne din na ayɛ. Abrɛ kwan a meda so ne ɔbaa no te hɔ na mennim ho hwee. Ei! Home wae, bra home. English tena ase. Okay, ɛwɔ yi. Kelvin video kakraa bi. Yɛmfa nwie case yi ho adwuma. Momfrɛ sɔfo ma yɛn. IBJ momfrɛ paa, momfrɛ paa. Kɛ wosi onyina so no yɛne ne bɛdi nkɔmmɔ nsia. Video no yɛ ready. Na biribi ka kyerɛ me sɛ sɛ mekɔ a, ɔbɛtumi atɛne ama ebi a biribi na ɔyɛ a, ɔbɛtumi adane me mu ayɛ sɛ na megyaeɛ. Nti wɔkyɛeɛ ara wɔma da sɛ yɛakasa nyinaa na wɔmae. Last one ɔyɛ no biribi sei na ɔde kɔɔ, ɔde nsa wurawura sɛ ɔde kɔeɛ. Afei metwɛn no ara na wɔma da nti ɔbɛn ma. Abusuafoɔ ɛm sɛ yɛba yi ɛdeɛ asɛm bɛdaa yɛ yɛn nua ketewa Akosua Tiwa na Sɛdeɛ yɛfiri aseɛ no, yɛpɛ sɛ yɛwie. Seesei yɛba yi deɛ, ɔno n'asɛm nyinaa a ɔka ne sɛ ɔyɛ hospital report biara a wɔnyare, but ne nipadua mu no nso ɔno ahunu sɛ nneɛma nkɔ yie. Yɛnkɔ ahoma no so ne ne odiifoɔ paa nkɔtwetwe nkɔmmɔ. One. Paa. Hello sister. Na ho te sɛn? Yehowa adom nyame gu so sɛ. Yɛbɛyi case yɛm sɛ yɛne wadi nkɔmmɔ na yɛpɛ sɛ nka wobɛhwɛ no ma yɛn spiritual no. Yo, mate. Nti yɛpɛ sɛ ɛm sɛ yɛdi kan wadi kan agye ne din ɛne ade agye papa no nso din. Enti woyɛ sɛ wobɛba abɛhwɛ no na spiritual no biribiara ayɛ kama. Nti yɛpɛ sɛ ɔte ha woma ne te aseɛ sɛ dabɛn na woba na wabɛhwɛ no ama yɛn. Nka mɛsrɛ ne sɛ nka ɛda fiada ɔnhyia me na menhwɛ no. Maame ti wɔ ha te. Na ne ho bɛtɔ no. Ne ho bɛtɔ no wɔn. Mpatsɔ ne ho bɛtɔ no. Spiritual no. Ɛɛ spiritual ne ho bɛtɔ no paa. Ɛnura na papa na ɛnura na papa ne insist sɛ ka ɔno apɛ so ɔkɔhwɛ no ne yɛsi daabi. Daabi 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 daabi. Yɛbɛma wo mmomu abɛhwɛ no ama yɛn. Daabi ɔmfa de baabi ntena. Yoo yoo yate. Yɛ yɛhwɛ wie a yɛbɛpiam bia ɔmfa. Yoo mate. Yoo paa ne ɛda ase. Yoo me nso meda ase sisa. Yoo abusuafoɔ yɛba yi de asɛm bɛdaa yɛn na tiwa asɛm no di wadi kan de akɔ baabi sɛn. Mami mpakyɛ. Ɛmɔ baabi kuro din. Mami mpakyɛ meda mo ase nyame nhyira mo. Ɛbaeɛ eh, 2015 eh, eh, 2015 ansa. 2025 ansa na yɛbɛdi ayie. Mami mabelɛ. Ɛnyɛ sei na meteɛ. Wode kɔɔ radio station? Mede kɔɔ radio station bebree. Wɔn frɛ papa no a? Wɔn frɛ no a wɔn mma. Okay. Nti papa baako a me ne nam 11 years mewɔ mm, abusua no no. Ɛyɛ bɛ mefa obi a mm. eh, wɔyɛ abɔnten so ni a na mede mo aba Ɔbɛboa wo a na mepɛ. saa. Nti mehyia wo a ɛma me ho ayɛ fɛ o na me ne wo fa adamfo sɛ bɛɛ menya asɛm a wobɛka bia. Nti ne papa no anante 11 years mehyia no wɔ baabi. Nti ɛbɛɛ na kyerɛ saa papa no ayɛ adwuma wɔ saa radio Baabi. station Nti na afii sɛ. Yeah, nti ɔno na de me kyini ɛna ɔde m'akyini. Ɔno koraa ɔuse crutch nti dropping yɛtua me kaa ne nyinaa ɛnyɛ ka ketewa. Nti afei deɛ deɛ yɛkɔɔeɛ no na presenter no akɔ gyina papa no sɔfo no akyi wose ma menyɛ sɔfo no sɛ ɔbɛyɛ poultry farm ama no ama no pro eh, ɔbɛyɛ project ama no. Na Nti sɛ wɔno a ɔde wo nam no meka ma me a afei de n'akyi wakɔyi wo yɛ ama. akɔ gyina sɔfo no akyi nti asɛ me me nko ara no ɔmo group a sɔfo no asɛm a ɔbɛka no Me mempɛ ntorɔ wɔ me tirim. Wɔn sɛ Saa, yɛsɔ adeɛ mu sei. saa. Two things, duabɔ ne wei no, yɛn nkwadaa bere awia adeɛ da bɛyɛ sɛ wode korɔ no to me so a, wobɛka ɛma asɛm ɔden bɛɛ meyɛ good. Enti koraa na menwuiɛ no mawu. Nti makyi no ara wode kɔ ha no mɔme afei na saa papa no ara de me kɔ menka bɛ ɛkɔ ahemfie yɛkɔbu sɛ na wɔn sɛ wɔn deɛ bɛkɔ baabi na mesi sɛ sika no menya. Afei saa papa no ayɛ a nipa a wonim da deɛ woyɛ deɛ yɛ ne sei. Bɛɛ kɔ ɔsan akɔyɛ Samson nana. Sɛ nyɛ ɔno a wode me rekyini no, asan abɛtena ha. Na wadane wo ho. Wadane wo ho sɛ sɔfo no, memfa no nkɔ kɔɔto. Afei na asɛm no aboro me so. Meka kyerɛɛ obiara sɛ wɔn suro sɛ ɔyɛ sunsum ayi nti ɔbɛku wɔn nti, m'akyi no ara mennya ho mmuaeɛ biara nti, mete hɔ dinn na mese, Mmerɛ bi koraa mba no, mede no baa mo hɔ ɔsoa me, nti mɛsan de no aba hanom, na sɛdeɛ mebaa mo yɛ, Nyame bɛnam mo so. Ɛne sɛ meda mo ase, mebaeɛ a, Nyame nam mo so adeɛ, me wedeɛ, ɛnnɛ koraa nsɛ na still me, me ho ntɔ me. Masu saa, mete hɔ, Afra. dabi a mekae mete hɔ fɔn saa no nkurɔfoɔ nim me, aburokyerefoɔ ɛfrɛ, me ba koraa calls a ma receive ne fie, wɔn de yɛ Ɛno deɛ wopɛ ah, w'ahotɔ, maka na maka eti sɛ, gyaa wɔn asɛm ah, ma wɔn maka wae. sɛ o ɛno deɛ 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 mobɛnya Wopɛ biara, w'ahotɔ, ahaa, ei. deɛ mobɛnya biara no momfa, na ebi ama ne sei so na sɛ kea sie mi a, sɛbi sɛbi Saa, obi nan wawu atwa, agya wo mma. sɛbi sɛbi obi nan atwa, nti sɛ mohu m'anim gu ase, ɛnyɛ yareɛ so wɔn me ho sɛ yareɛ, yɛ Daabi, sunsum, wohu yɛbɔ m'asɛm. mpaeɛ ha, ebetumi akɔ, na nipa hwe aseɛ so nkyerɛ n'awieɛ. Ɛnɛ na meda fɔn na mosere me nɛ Nyame nti mɛtumi ayɛ dɛn nti ɛyɛ saa na abrabɔ no teɛ nsɔhwɛ Maame ɛna me Tiwa, naked so nna abɔnten. Daabi tie asɛm Maame Tiwa tie asɛm yi a me abusuafoɔ ɛɛ nkɔmɔ a me ne wo die tie. Ɔsɔfo Anthony Ahenkan wanwerɛpu wonyɛ akwadaa ketewa bɛka sɛ man no bi ɛna wakɔfa wo ɛna wakɔda ɛyɛ two adults mpanimfoɔ mmienu ɛna wo no wogye tuu mu na ɔne wo dae wokɔɔyɛ no sɛ wankyekyere wo but ɛna me se ɛna ɔne wo dae sɛ wankyekyere wo ka wobɛtumi ateatea mu ɛnyɛ baako mamti wa ɛyɛ mprenu ɛna ɔne wo daeɛ. Deɛ obi bɛka ne sɛ, sɛ ɔyɛ ɔsɔfo, ɛyɛ ɔno ara n'abrabɔ sɛ ɔyɛ sɔfo na wammu n'asɔfodie na ɔso ɔbɛtwe mpena. Ɛno nti no, wontumi mfɔɔso no bebree. Ɛna w'asɛm, wo nkɔmmɔ no a wodi no, ɛyɛ honhom mu asɛm. Yɛn ɛteɛ, obi anu a wahunu. Enti solution ɛne yɛpɛ. Ɛno a papa no bae, ɔbaeɛ no, yɛka asɛm, wote mu bi. Sɛn na ɛkɔsii? Pɛ sɛ woka no atiefoɔ no te. Mpakyɛ ne deɛ mu wobusaa no no na ɔnye ntum ɛna akyire deɛ deɛ woyɛ yɛ a na ɔgye tum na ɔse asɛ ɔkae sɛ ɔne mada no ɔno deɛ ɔnhyɛ da nkae ahaa nti no ɛ woyɛ yɛ no na afei deɛ deɛ yɛyɛ a na ɔsi ɔwɔ sɛ ɔhwɛ me ahaa na wobusaa me deɛ mɛgyina meka kyerɛ no sɛ mayaresa na ɛhia me nti deɛ ɔbɛyɛ na ne ne kae na ɔse Woka kyerɛ woka kyerɛ no sɛ sɛn na ɛwɔ sɛ ɔde ma me na wode me kɔ hospital na wɔ sɛ ɔbɛma me 50 million na ase daabi hospital na ade mɛkɔ ne treatment ne nso nti woka maa ne kɔsi four ɛyi ɛ four hen ɛyi 40,000 40,000 nti mpakyɛ ne deɛ mu ɛna ɔsɛ ɔde bɛma na mode bi ahwɛ me a. Ho ya ɛna wokaa sɛ eh, baabi a wote ɛna ɛka into conclusion sɛ ɔnha adan ma wo ɛna ɛsɛ w'adwuma nso ayɛ basaa na sika no bi nka na fa kɔpɛ adwuma ɛna yɛbɛka agreement sɛ wobɛma wo 40,400 million maame tiwa papa yi sɛ nyɛ sɛ ɔyɛ ɔsɔfo ɛna ɔyɛ ordinary person bi anaa ne ne kɔdae na saa asɛm wei ato a wotumi nkɔgye ne 40 400 million da because wɔn wura puu wɔn fa so mo yɛ mpanimfoɔ mmienu na makɔda ɛna wo wo se wo yale enti deɛ asie no fa sua adeɛ na wo deɛ paa mmra mɛhwɛ wo honhom. Na hospital no me koraa me meyɛ sɛ mede wo bɛkɔ but mempɛ ɔhaw biara gye wo sika na waa paa yɛde wo ama paa na ɔnhwɛ wo spiritual na physical no hospital koraa waa wopɛ sɛ ɔkɔsa wo ho yadeɛ no na wode kɔ. Ɔfrɛ anɔpa yi sɛ wɔsɛnde sika na IBG sɛ daabi ɔmfa ma obi mmra. Eti ɛmi sɛ nipa no aba. IBE ɔde sika no aba. Ɔsɛ ɔmfa ma ɔmɛduru yi. Nti deɛ ɛma na ɛnɛ nkɔpem ɛfa ne sɛ fiada. Why? Nti na deɛ wɔ hɔ ano no. Nti mpɛ sɛ woda ase na wokɔ. Nti meda mo ase Nyame nhyira mo sɛ mede kɔɔ baabi a wɔn antumi anyɛ na ha nom Nyame nam mo so na moatumi ayɛ efisɛ sɛdeɛ na mesi hu no sɛ kenye sɛ mo Nyame ayi ti mo mu koraa ka montumi sɛ de na mehu no de kɔ baabi a ne nyɛ easy the way osi taake wɔn no ɛmfa me nko abe the way asɛm a ɔbɛka no mete hɔ asɛm korɔ koraa menim asɛm korɔ bɛn na wɔn agye adi ama me ma yɛ Na yɛse obi frɛ sɛ sɛbesɛbe wo ba papa sɛ sɛbesɛbe wowɔ adwene mu haw na ɛwɔ hɔ a na abayɛ nokorɛ? Sɛ asɔfo na ɛka nsɛm bebree saa. Ɛnyɛ nokorɛ. Me boss, me nkurɔfoɔ a mefrɛ wɔn sɛ wɔn me menam hɔ nɔɔma adum koraa madam no yɛ adwuma wɔn frɛfrɛ me saa da ɛdeɛn na ato me a mayɛ bas nsɛm a ɔbɛka sɔfo no menim the way ɔsi tie nti sɛbe sɛbe nyɛ sɛ ɔse mentumi nyɛ mɛka ɔno n'adwene nyɛ kyɛɛ me ɔka fon kyerɛ a mɛka bi akyerɛ no me meyɛ nɔɔma o abɛ ɔno mehu ne sɛ n'adwene nyɛ meka me kyerɛ wɔ me meyɛ normal person frɛ adum me madam sikani ɔwɔ sika sene ayi busa no seesei ɔna afrɛ me Na me me mesom no wɔ adum aa mekɔ aa. Na ɛdɛn na wogyae ma mte wa? Wɔde ayi korɔno to me so bebrebe mekɔtwitwi ne fie bisa obi a menim ade yɛ memfra atasoma asofoɔ nyɛ obi ama so wɔtɔ prɔto akyɛ me ɛwɔ adwo so boankra nti me meyɛ nipa a mempa fo wɔbɛtɔ prɔto akyɛ me Dabi. Wɔde korɔno to me so matɔ atare ahyɛ me ba koraa ne hyɛ kɔ adum a ɔse mewie a mawie atare na masan de ahyɛ akora akɔ Ɛde akɔ store hɔ. Mama neɛ bebrebe menim deɛ ɛso me bebrebe ɔno sɔfo no sere me sɛ Me nneɛma dɔɔso na asan Ɛdeɛ de bi aka nneɛma ho. ne so Ɔno no, na ɛka so nso asɔfo. ɔboa. Nti nsɛm a ɔpɛ sɛ ɔkura onim me he na ɔbɛbusa me ba bɛ papa bɛ na onim no. Ɔka nsɛm bebree me koraa me suro no. Ɔka asɛm ahwɛ a bɛgyeɛ nti ɛne wɔn sɛ Nyame ama mo koraa mo atimi no. Ɔ me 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 hu sɛ nea ɔsi ɔse Nika yɛmfa me nneɛma nyinaa mmra busa me kwan ba ne sɛ Ɛyɛ, busa. ɛmɛyɛ, ɛyɛ tiwa. Nti meda mo ase Nyame W'ahotɔ na nhyira me mo deɛ ɛna ɛhia me me mepɛ wa nti sɛ adekɔdeɛ a wobɛsan aba bio mu no dada na woayɛ meda ase. fɛfɛɛfɛ. Meda ase Na nti menim sɛ paa mo bɛba adwene. abɛwie saa adwuma no. Mr. Champo, ah, oh. kabia. Tena ase, tiwa tena hɔ a. Asɛm deɛ ba a twa so tiwa. Sɛ sɛ wohia biribia o, wahotɔ. Yi w'adwene firi biribia sɛ wo deɛ wahotɔ na wopɛ. Na wo ba no, deɛ wɔha wo no, yi w'adwene firi ne so. Na pere wo nkwa. Na wowu a, wɔnni w'akyi. Yoo. 199. Bra, yɛntie o. ka sɛ ah. eti wo se ɛɛ eh, wabɔ ka wabɔ ka sɛn. oh saa time no deɛ mansese ne sɛ mabɔ ka ɛsiane sɛ meka sɛ mɛwale wɔ baa no nti no. ɛyɛ ne ɔpɛ ne papa. me me meyɛ sɛ sɛnea ɛbɛyɛ anka asɛm no to bɛtwa no nti ka bɛma no mfa 30000 mmra. 300 million. 300 million mmra. Mfa mmra ɔna fa yɛ dɛn. Ɔmfa mmra na ɔde ɔmfa mpata me. Na ɔno ɔsɛ akora no ɔpɛ no. Oh, sɛ ɔba no de no akɔ akɔma no. Girl no de akora no kɔ. Ɔde no kɔɔ da bɛn? Ɔde no kɔe ɛma boy no ne twitwaa pictures. Ei, ɔbaa wo ne bɛrima te. A na menim ho hwee. Nti na ne nyɛ wɔn nkɔmmɔ nim nti yɛfrɛɛ bɛrima no. Ɔgye tuum. Ɛna ɔno Sɛ nso ɛba kyerɛ no ne yɛ ne deɛ. ba. Ɔsɛ ɛba no yɛ ne ba. Ɔkyerɛ ɔgye tuum sɛn? Ɔsɛ ɛba no yɛ ne ba. Na deɛ ɛma no yɛ ne ba ne sɛ ɔno no wɔ Cape a ɔreba sukuu wɔ Kumasi na ne bra panin wɔ Kumasi ha sei. Ɔbaa a na ne bra ne no te no, ɔno ne nua ketewa ne ɔbaa no a. Wonim sɛ wɔne ɔbaa bi nyam. Ɔnyɛɛ bɔne biara deɛ, na mmom Wo ɔdi. yere na adi bɔne. Wo yere na adi wo bɔne. Wo yere na adi wo bɔne ti. Sɛ ɔka sɛ ɔmmrɛ wo 300 million a, me mente aseɛ. Sɛ saa Because time no. wamfa baabi ankɔma no mfitiaseɛ na ɔkaa sɛ ɔnhwɛ no. Waka sɛ wonyam, manhu wo biom. Ɛna wo abɛtena bɛrima nti, ɔbɛda ho sɛ saa nyinsɛn no na ɛwɔ hɔ anaasɛn. Kɔpem 10 years a wode akwadaa ba. Ei, a w'ani abere sɛ ɔmfa akwadaa no nkɔ na wo deɛ monwale na monhwɛ mo mma. Ei, wo nso adwuma wɔ Oh, ho. sɛ saa tan na meka sɛ saa tan no mayɛ ne ho adeɛ awie mm. ana mene ne teɛ nti ɛsɛ na nka ɛtuo ntwa ɛdeɛ na ɛtuo twa sɛ saa tan na nka asɛm no tuo ntwa sɛ wɔ sɛ panin na nyame deɛ nketewa mmienu wɔ hɔ nti ɛsɛ deɛ na asi ne korakora deɛ ɛsɛ ni sɛ bɛrima no gye tum sɛ ɛba no yɛ ne deɛ ɛsɛ ɛba no yɛ ne deɛ nti wo deɛ Sɛ ɛyɛ a mema hwɛ akora no mfeɛ du a, ɛnna ɛnna ebi a yɛde akora no abrɛ no ɔbɛpata me. Nti na ɔso ɔbɛma asɛn? Ɔkaa sɛ ɔdeɛ ɔbɛma me 2000 eh, 27000. 270 million. Ɛna aso mpɛ. Oh, megye tum. Megye tum no. Ana ɔfrɛ me sɛ ɔbɛba, ɔbɛfiri Cape aba na nkɔ ne abusua. Na ɔno bɔyɛ no ɔyɛ de adwuma. Menim. Ɔbɛ ne abusua no bɛba bɛtena ase. Na anka wasrɛ no anka wada ase sɛ ebi asɛm sɛ nsi anya ntoaseɛ anaasɛ yɛantwe no twan. Ana ɔsɛnde ɛyɛ 5000 Ghana cedis ɛbɛsi ɔbaa no wɔfa so. Ana wɔde bɛgyaa ɛyɛ me maame, Asukɔre man hemaa. Ɔhemaa nso yɛ me maame prɛko pɛ. Yɛn nyinaa yɛ abusua baako. Enti wɔn de baeɛ no, asɛm no wɔse nka yɛntwa akyire anka me ne ɔbaa no ntena. Wɔn na wɔn na koraa na ɛgyigyinaa mu sɛ wɔmma mennya awaleɛ. Na wɔmpɛ saa adeɛ no wɔ fie. Enti ɔsɔɔ sika no mu no, ɛdii ne hɔ nnansa. Ana ɔde brɛɛ me wɔ fie. Ɔde bɛn na ɔyɛ sɛ memfrɛ me maame a ɔwoo me na ɔmmɛyɛ danseni? Ana ɔhemaa Kyeame nso kaa ho. Me dan mu hɔ a ɔhemaa de sika no hyɛɛ me nsam no ana ɔba no bɛwuraa dan mu hɔ ana ɔbɛtoo hyenapo no ne me kawa ne me safoa to tweneeɛ. Sɛ ɔnwale bio. Sɛ ɔnwale bio. Asukɔre man hemaa sɔre firi da mu dii n'akyi frɛɛ no wamfii no ana ɔkɔeɛ. Ana Nana yɛɛ sɛ mensan mfa nsa no nkɔma no. Ana mekaa sɛ daabi Nana, asɛm yi sei nsa no meka wɔde aba mprɛ nan. Nti awadeɛ paa na wɔmpɛ wo. Mesa de kɔ anaasɛ aha gyae na mentumi ne no nyae ɛna megyee nsa no. Wɔmpɛ wo mpo, ɔbaa no deɛ sɛ ɔmpɛ wo, Megyee nsa no wakyere wo nso so dwono. no, ɛwɔ mu a mente bɛma no nka, mente abusuani biara so nka. Ɛna Akwadaa no nso a mode no kɔ. Akwadaa no nso a wɔde no kɔ. Ɛna mesusu ho kyerɛɛ obi a na ɔbɛn ɔbaa no kakra sɛ, ɛberɛ bi a atwam obi kaa asɛm bi kyerɛɛ me sɛ me metira yie na anka merebɛwu. Bra yi saa asɛm firi Meba hɔ maa, deɛ nkɔ yɛn anim. maa meba. Na ɔbaa no de me kɔɔ baabi, ɛsɛ obi na Sɛdeɛ. na ɛreku me. Ɛna ɔ, mekyerɛɛ nipa no, ɔfrɛɛ no, ɔnim nipa no, ɔfrɛɛ no no, ɔne no kasa wiei, na nipa no nnim me. Nti asɛm a ɔbɛka ne sɛ, o, asɛm sei ne sɛ ɔbɛka no, ɔse, ɔbaa no de wo baeɛ sɛ, ɔde bɛma, okunu no baeɛ sɛ okunu no adwumasɛm, nti memmɔ ho ban ma no. Ɛwo w'adwumasɛm. Me m'adwumasɛm nti, nti ɔkasa wiei na mese na ɛyɛ me a, ɛna ɔse, mennim wo, manhu wo o. Ɛna me nso ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ, me ne ɔbaa bi atwe mpena pɛn, manwaa ɔbaa no, na saa ɔbaa no na ɛde me akɔgya nsuo. Ɛne abosom sɛ ɔma menyɛ yie, ɔbɛku me afiri hɔ. Ɛna ɔno sɛ daabi. Me ɔbaeɛ no ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔkunu adwuma asɛm nti memmɔ ho ban ma no. Ɛneɛ sɛ wankɔyɛ wo bɔne. Bɛ sɛ na me nso mennim ho hwee. Ɛnso Sɛ ɔboa ɔtumi de m'adwuma wɔboa adwuma asɛm kɔgya baabi a. wɔboa wo a wɔboa wo wɔ w'akyi. Bɛ Wompɛ? na mennim ho hwee. Ayoo. Sɛ ɔde me kɔ bosom so. Ɛno akyire yei sɛ nso a mente obiara nka biom. Nti me deɛ na anka mepɛ sɛ kɔ ɔbaa no nka metwe no na ade korɔ a ɔkɔyɛ no bosom no so no sɛ ɔyɛ tia me o sɛ ɔnyɛ yei wo deɛ ɔnkɔyi me ti mfiri n'aseɛ. Na afei nso bɛrima no a ɔbɛfa Ɔɔkɔ no akora no. wobɔ wo amaneɛ? Wamma me amanneɛ. Ɛnna bosomfoɔ no kaa saa asɛm no kyerɛɛ wo no, na wo yere no gyina hɔ a wagye atom sɛ nokorɛ kɔyɛɛ biribi saa. Sɛ wɔn deɛ, na ɔnni hɔ deɛ, na mmom ɔba na ɛde no kɔe sɛ obi na ɛreku me. Ɛyɛ asɛm a bosomfoɔ no aka kyerɛ wo. Sɛbe wonnya ntie mfiri wo yere no ano so ɔyɛe. Enti agye sɛ wotie sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnna ɛkɔyi ne ti. Na deɛ woreka yi deɛ, asɛ wode asɛm na ɛreto ne so. Yɛn nso yɛnni hɔ, ɛnna yɛntee biribiara nso mfirii bosomfoɔ no hɔ. Wahu deɛ mekyerɛ yi? Mete aseɛ maa. Seesei asɛm bɛɛ paa na wode baeɛ? Asɛm a mede baeɛ seesei deɛ. Wo sika no. Ahaa, Ti akwadaa 5,000 no a ɔbɛfa no kɔ a menhu no bio no. 5,000 ne wɛn? Ɛwɔ hɔ. Ɛndeɛ woagye adi dadaada. Ɛhɛn. Sɛ two, ɛkɔ 2 years ni, obiara so mfiri, obiara so nka ho hwee. Seesei girl no, ɔne bra no na ɛte anaa? Girl no deɛ ɔwɔ asɔkɔre hɔ. Wo ne ne ntam te, moanya sɛn? Ɛte November 24, saa time na ɔde nsa no baeɛ. Nti ɔte ne baabi? Ɔte ne baabi na mete me baabi nti nkwadaa no sika no ebi ohia no afrɛ me. Ɛwɔ mu a mede ako, ɛwɔ mu ara nso na ɛhyɛ me abufuo deɛ a, memfi no. Esiane sɛ mehunu sɛ panin deɛ no baeɛ no, yɛkaa ho Na sɛ. adɛn ɔno na ɔno na anya asɛm na wo mma deɛ wɔmfaa ho bɛn? Wɔmfa ho hwee. Esiane sɛ panin deɛ no baeɛ no a yɛtu ho anam abusuani biara nsi me fie biom. Na asɛm Ne a yɛkae maame sɛ mo nso wɔanyɛ wɔ hɔ? antum, wɔn mu biara, obiara nsi me fie biom no, nti mennim deɛ ɛbɛsi akyire. Sɛ ebia nketewa no, wɔn nso bɛnyini na Kɔyɛ, akɔ asɛ ti na mmɔfra yɛse saa aba. kɔyɛ DNA. So ɔbaa tumi di wei di wo a, kɔyɛ DNA no woatumi anya akoma pa de ahwɛ mmienu no sɛ wei mu deɛ me mmaa na menyi wo yere yi nni. Ɛbɛduru da bi no, aberanteɛ yi bɛsan aba sɛ ɔse weinom no nso koraa ne mma ne wɔn mu. Nti yɛsɛ hwan na yɛfrɛ no? Bra no anaa ɔbaa no? Ne ayɛ ndɛ ɔno ɔde sika sika no wɔ no hɔ. Ɔbaa na yɛfrɛ no anaa nyɛ bra no na ɔgye ne sika wɔ no hɔ. Ne ba deɛ ɛna ɔda akɔma bɛrima. Ɛɛ na nyɛ deɛ ɔde sika yɛ akɔma no na akora yɛ akɔma no na yɛfrɛ no. Oh. Mepaakyɛw, dɔkta sɛ ɔmogya so ate. Wokɔ kɛtɛ so a wonna. Ɛyɛ grofan. Wasɔre wo dua so. Gye grofan no bi. Na no nom. Na ho bɛyɛ Kookoo ne yɛde ayɛ nti ne nom no yɛ kama. Ɛyɛ kama. Ɛnɛ deɛ Nyame ayɛ adom ɔde grofan ointment. Yɛde twitwi. Wo honam dua no na watumi ada se fam. Na ho atɔ. Ɛyɛ Digital Herbal Center fo nsa no adwuma. Yɛnya no. Abranteɛ no. Yɛfrɛ no Simple. Bɛn. Hello. Yes, please. Ẹja bɛn maa hɛ. Yeah. Paakyɛ te sɛ yi. Ne ho yɛ. Mepaakyɛ yɛfrɛ me ɔhene ni. Meyɛ adwuma wɔ meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so. Okay, mewɔ yɛfrɛ ne sɛn eh, one week celebration ase. Nti ma mengyina yie na memfrɛ wo. Mesrɛ wo agyina yie na asɛm a ɛda ha no so. Okay. Mode ɛyi bɛn no mode ne foto bae. Yɛde ne sika mmerɛ no. Ɔmo tumi mɛbu no kwasea saa. Mmarima papa nyinaa hyia nkwaseasɛm. Wasɛ nya akokoduro sɛ ha deɛ fa akwadaa wɔ no kɔ na yɛnwale na yɛhwɛ yɛn mma. Ɛde akyerɛ. Hello. Bɛn me pa kyɛw. Yɛfrɛ me ɔyere ni. Bra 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 bɛn gyina baabi yie ne ɛne wo nkasa wate. Na asɛm no a yɛka no ɛnyɛ nkwadaa asɛm. Hello. Hello. Yeah. Bra. Ben. But, ma, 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 excuse me, Kaka. He's a champion. Hello. Hello. Me pa cho ben na wo kasa yi. Me pa cho ben e te sɛ. Yo me pa cho. Wunim ababaawa a yɛfrɛ no Sandra. Akwadaa no a wɔde no brɛɛ wo ten years ago a mokaa ho asɛm gye too mu sɛ akwadaa a wanya ten years a yɛde no brɛɛ wo a mokaa ho asɛm a woyɛɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ wobɛtua papa no sika ama no no, ɛdeɛn na akɔsie? Oh, hwɛ ma meɛ. Meetie o. Oh. Hello. Mepatwo gyina baabi yie ma yɛ wa na wo kasa no a woka no yɛnte baako koraa. Ɛwɔ akyiri. Baabi wogyina he ase wode earpiece abra yiyi wae na ɛmmoa yɛn ɛno nti ne yɛnte no. Hello. Gyina ɛ eh, fa no fon foforɔ frɛ na me deɛ yɛnkɔ yɛn anim wae. Hello. Yes, mama, but me te wo nka o. Aha, wo se me se bla na wogye tum sɛ wobɛtua 27000 ama no ama no 5000 a wagye akɔlaa no obiara ne 10 years a wanya a wagye no no da bɛn na ade ne sika bɛbrɛ no. Aberanteɛ, sɛ wobɛgyina baabi yie anaa ɔno yɛ akasa ɛne yɛn kasa o. Yɛse wo so woyɛ MP bi personal assistant ne fa nti ɛno deɛ fa yɛn ho bɛn. Hɛ Kevin, monyɛ na mofrɛ no yie na me deɛ yɛnhu anim. Ɛɛ ɛgya ɛgya bɛn ya mo a. Hello. Yes, hello. Pacho me pɛ phone na ma frɛ why? Yɛte wo nka wo deɛ kasa sɛdeɛ na yɛka no seesei no da bɛn na bra no nhyehyɛeɛ no a moyɛeɛ no ɛkɔsii sɛn? Madam, sɛdeɛ wokaeɛ no, medi nkan maa no I think 5000. Ɛna meyɛɛ no sɛ saa berɛ no na ɔno ne abɔfra no ne maame no nyinaa ɛna yɛkae na nteaseɛ baa mu. Nti yɛdi nkɔmmɔ sɛ anuafoɔ. Mama na ɛnyɛ asɛm a sɛbe mɛka sɛ me koraa na mennim. Nti ɛbaa no saa na mese oh once a ɔyɛ me nuabarima no deɛ mɛgyina mu na ma compensate no. Nti ɛmu no there I think ɔne abaayewa no nyaa a very terrible issue. Together with akwadaa no ɛna akyire nsɛm no kɔyɛɛ biribi basaa nti sɛdeɛ abusuafoɔ no kyerɛ mu no na akɔba no sɛ ɛɛ akwadaa no abranteɛ no pɛ sɛ ɔfiri ɛɛ efie hɔ ɛɛ maame no a ɔne no wɔ hɔ no saa berɛ no na ɔba me me hɔ so that I will take responsibility of akwadaa no ɛna sika no nso na akɔyɛ adeɛ a ɔse ɔno ne abaayaa no ɛna abaayaa no ne nana na ɛhwɛɛ saa akwadaa no. Abusuafoɔ no mmom na ɛgyinaa mu kaa saa asɛm nti sika no koraa metua de maa abusua no sɛ wɔmfa the first phase nyɛ dɛn mfa mma no. Nti abusua no mmom na wɔmaa me a feedback later sɛ whatever amount was left no nka akyire no I would rather te sɛ deɛ mede di nkan no maa abusua no. Mesan de ma Ɛno wɔn deɛ a na ɔno wɔn. abusua deɛ bɛɛma no a ɔno yɛde nyinsɛn akɔhyɛ no sɛ ɔno ne nyinsɛn No, ma, me, a mama wahyɛ mete no aseɛ but abusua nkɔmmɔ wei no, mama nkɔmmɔ wei no ɛnyɛ nkɔmmɔ a ɔno aberanteɛ no na ɛne me dii o. Ɛyɛ abusuafoɔ bi, menhyɛ da nnim wɔn. Ɛneɛ Ɛkɔyɛɛ yɛ phone so nkɔmmɔ but meyɛɛ mu gyidie ɛna mede still mede maa wɔn na ɛm sɛ ɛkɔsii Dennis tie aberanteɛ no so. ɛneɛ seesei papa no ara na wɔɔka n'asɛm yi because ɔno na yɛde nyinsɛn no brɛɛ no. Wɔde baeɛ nso wɔne no atena ahwɛ akwadaa ma akwadaa anya ten years. Ɔhene ɔhene me I so much admire your pro pro eh, program baabi a mewɔ no nti na ama me nkyerɛmu no nti eh, mennim adeɛ sɛ ɛnha adwene a very personally mepɛ obi line a ɛyɛ true na deɛ woka no na deɛ meka no so woate aseɛ Yɛte yi a ah me phone no ate medi kan ka kyerɛɛ Dennis producer no asɛm a woka yi mete yɛte biribiara okay clear. Aha, enti sɛdeɛ mereka no, mede nkan koraa tuaa mu bi. Ɛna ɛm sɛ ɔne, ɔne ɛɛ yɛfrɛ no sɛ abaayewa no abusua no, ntawantawa kakra baa wɔn ntam. Sɛdeɛ nkɔmmɔ no kɔyɛeɛ no, na ɛwɔ sɛ metua sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa aberewa no ne aberanteɛ no ne maame no ankasa a wɔhwɛ akwadaa no. I wasn't only compensating aberanteɛ no, it was a conversation ɛbaa sɛ mencompensate wɔnom a. wɔhwɛɛ akwadaa Na no berɛ a ɛna ɛna ɛmaa metua saa. Dennis mente aseɛ no, wɔn a wɔhwɛ akwadaa no deɛ akwadaa no nana deɛ ɔna ɔhwɛɛ no, papa a ɔno ɔnim sɛ me ba ni Mama mama a ɛnyɛ ɔsɛ me ba m'asɛm no. tie mama mpakyɛw me deɛ menni ho problem biara o Ɛdeɛ ɛnyɛ adeɛ a me Dennis ɛha me tie sɛ tie bi a Dennis ɛyɛ eh problem ma me Dennis but ɛhɛ. maame no a ɛyɛ akwadaa no nana baa no ɔno wawu wɔni hɔ barima yi na ɛde Okay. nyinsɛn no brɛɛ no sɛ me ne wo nyem na wɔhyɛɛ nyinsɛn no ara ma akwadaa nyaa ten years ansa na yɛbɛhu sɛ wo na wo ba ne akwadaa no. Enti abusua baabi, Mama, abusua no a mama, mekɔ yi a ɔte ha yi. mama, enti ɛɛ te Yes. sɛ deɛ woka no ho, me ma mate w'aseɛ yie paa. Na ɛmu sɛ na wobisa sɛ ne nkae ne nsɔsoɔ no ɛwɔ yi. Ɛhɛ. Ɛhɛn, Anaa woatua enti ɛno na wate se. Woatua ma abusuafoɔ no anaa? Oh mama daabi daabi. Nti da bɛn na ne nsa Because bɛka? eh, aberanteɛ no at most most of the times na me ne no koraa di nkɔmmɔ direct. Bɛn, ɛno biara deɛ ho hia. Seesei da bɛn na bra no ne nsa bɛka ne sika? Because yɛhwɛ obi 10 years a wo wan wan wantua bi. Mama mama Yɛde mama akwadaa brɛ wo. mama tie mama tie ɔn sɛ sɛ woka ne saa na ɛkɔ akɔba ne sɛ asɛ me m'asɛm koraa no baabi a aduro no si asɛm me m'asɛm no ɛnyɛ adeɛ a na me koraa nso menim o it was subsequent later ɛna asɛm no bɛdaa m'anim. Wɔnkaa sɛ wonim but yɛde ma Ahaa ne brɛ wo ɛnti. wopɛ nnipa nti woagye wogye nso a obi na yɛ ho adwuma ɛna moakɔ into agreement ɛna wosi mɛtua sɛ woatua bi Is good. Deɛ aka no, da bɛn na wode bɛba a ɛno na akɔdane ɛna abusuafoɔ na abusuafoɔ. Abusua biara nso nsa gu wɔn a na ɛha akɔnnɔ no. Ɔhene ni, ɔhene ni, me ne wo yɛ adwene but eh, sɛ ɛnha adwene a, ɔho, eh, te sɛ deɛ wobisa no, sikasɛm deɛ, mɛtumi agyina ha sɛ bi aka sɛ ma me ebi a bosome but ma me nya bokyerɛ ɛnnɛ yi ara by 30 minutes time official me ara mɛfrɛ wo with A line, me number na me ne wo rekasa Wofrɛ no, yɛn na ɛyɛ wobisa kɔ adeɛ adu anaa wofrɛ na no memfrɛ wo na yɛn discuss, ɛnyɛ adeɛ a Ɛnyɛ ɛha me. discussion, bra, menni adagye a me ne wo bɛgyina off air adiscuss, asɛm no na yɛreka no, wode bɛma na mede bɛma no, womfa mma no a, ne yɛhu baabi a yɛreboa bra no na yɛde asɛm no akɔ. Tiatiatia. Wei deɛ ɔhene ni, mesrɛ wo a m'asɛm abo Nyame nti a me nso mesrɛ wo sɛ mɛtumi te sɛ wo kasa yi mɛtumi aka sɛ o Ɛɛ srɛ abranteɛ no sɛ ebi a bosome a ɛda me mu ɔho but ɔyɛ obi a metumi ne no di nkɔmmɔ. Eti deɛn bra ɛɛ abranteɛ ɔse ɔyɛ obi a ɔne wo di nkɔmmɔ ɔti sɛ mo kɔdi mo nkɔmmɔ ɔfo so a mo nkɔdi because deɛ ɔkeka no mente aseɛ. Since 2024 a ɔsɛnde ɛyi no ɔnfrɛ me bio. Ɛfiri 2024 a ɔse ɔsɛnde sika ɔnfrɛ mu wonfrɛ no bio nti nkɔmmɔ bɛn na wo ne no di? Wo yɔnko bɛ Oh dabi mama mama dabi ɔse me sɛne ne sika me nfrɛ no biom. Wɔse since 2024 ɔntee wo nka. Oh no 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 eh mama ɛno deɛ ebi a na me nua bɛma no sɛbi ne bo ne werɛ fi I mɛtumi de yɛ chat those Enti times wo even frɛ in no 2025 woafrɛ no ɛde bɛkyerɛ wo Bɛn ee dabi woagye atom oh sɛ dabi woatua me me sika no. ɛnyɛ mama tie tie ɛnyɛ adeɛ a me ne no ɛregye asɛm akyi because ɛnyɛ ɔno anaa me me fault nti nyɛ adeɛ a ɔno no me ne no wɔ akyinnyegyeɛ. Na deɛ meka ne sɛ, ɔyɛ obi a me ne no di nkɔmmɔ. Sɛbe, ɔhu sɛ me m'asɛm mu no, sɛ bi a meka sɛ merefrɛfrɛ no, ɔyɛ a ɔfrɛ me, ɔtɛste me. Even 2025 ɔka sɛ me ne no nkasa as of 2024 no, 2025 yɛdi nkɔmmɔ bebree a ɔno ayɛ aware. Bra bra Nti na mesrɛ wo ɛne sɛ. ɛho hia ɛho hia sɛsɛ yɛka no akɔsi sɛn because wo gyina phone so wo a woma yɛhunu deɛ ɔpɛ sɛ wo kyerɛ ɛna me nso ɔde tama me nso sei ɛno aseɛ kyerɛ sɛn. Nya aboterɛ ma me. Eh, mama ma me ne no nkasa. Bra mepakyɛw so ɔne wo kasa wai nti kasa wɔ tie wo Mister Champon pakyɛw so Ɛmpa. ɔtie wo. Yes. Eh, me se yɛn kɔ mu. Wɔ Very tie personally, wɔ me ne tie wo wo. akasa, mafa wo ɔho ho kyɛw ɛfan bebree so. Sɛdeɛ ɛyɛ a yɛn abusuafoɔ no kaa sɛ me ne wo nni na yɛnni. Wokae a wɔde too m'anim ka kyerɛɛ wo sɛ deɛ wɔaka ato biara ni. Meyɛ nipa nti ɛna nidi a mewɔ de ma me yɔnko barima nti, mɛbɔ me mmɔden na mayɛ. Wonim sɛ mehyɛ ansa na ɛm sɛ akyire wo ne abaayewa no ntam nsɛnsɛm nti, ɛkɔbaa no sɛ nsɛmteɛ koraa reba. Ɛno mu nti na sɛbe mfidie no si fon no, mentumi nkyerɛ mu wɔ fon so. But ebia anammɔn sei, sɛ ɛyɛ sikasɛm no mpo a, sɛ nka wobɛtumi atɛste me. Woka sɛ bi a me ne wo redi nkɔmmɔ yi, me nso ɛnyɛ adeɛ a ɛda m'anim sɛdeɛ woreka yi. Enti, te sɛ kwan a mefaa so a memaa wo nsa kaa saa sika no bi no, already I told you, mɛfa saa kwan no ara so na mede atiatia. Sɛ ɛyɛ sikasɛm no a, me as a young person, wonim sɛ I also struggle like you, but mɛsrɛ wo na yɛayɛ no te sɛ deɛ ɛyɛ me ne wo ntam no. Me ne wo nti na abusuafoɔ no tenaa ase kaeɛ o, ɛnyɛ wɔn nti. Mpakyɛ wote aseɛ? Ɛyɛ me, me, deɛ me ne wo hyehyɛeɛ nti. Ɛna ɔmo tenaa ase kaa yɛ ma yie baayɛ. Ɛka ɔmo a nka ɔmo anka. Nti mɛsrɛ wo na woama asɛm no ayɛ deɛ sɛbe me ne wo mmienu Deɛ yɛbɛtumi woka aka no no. deɛ megye tom ɛnyɛ yie. Yeah. Esiane sɛ ɛfiri sɛ ɔde saa Ose! ɛfiri sɛ ɔde Ɔka kyerɛ ne saa wɔ sɛ me ba. de maa ɔbaa no wɔfa ma wɔde baeɛ no obiara nsii fie hɔ bio. Adeɛ a ɛyɛ me ya ne sɛ Asukɔreman hemaa a mode dwatoa sii ne so no ɔyɛ me maame. Sɛ nka me mekɔyɛ abɔnten so ni ana ɔno resrɛ me ana mode saa sika no bɛsi ne so na busuani biara nsi hɔ biom a, anka me abɔnten so nka ebia mɛdwene sɛ maame no aka m'asɛm asɛe no anaa wagye me sika adi. Esiane sɛ ɔyɛ me maame nti a menka ho hwee. Wosrɛɛ maame no, Asɔreman hemaa na ɔgye toom sɛ ne ba ne me. Abusuafoɔ no baeɛ tw November 2024 a wɔde sika no bɛhyɛɛ ne nsam no, obiara nsi hɔ biom. Obiara nkaa biribiara nkyerɛ maame no biom. Ɛne adeɛ a yɛtena ase a na ɛyɛ ya. Ɛnti na sɛ saa na mowɔ wei sei no. Asɛm wei a woreka no ni, me waka kyerɛ me. In 2025 nkɔmmɔ a wo ne me diiɛ ɛno no. So ate aseɛ? Nti na meka sɛ me ne wo no Bra e, seesei ɛnyɛ bra adeɛ e, a ɛbɛ manhwɛ. ɛgya ne sie ɛ, hɛ bɛn e, yɛde mmerɛ na ɛyɛ adwuma o, seesei woka akɔsi sɛn? Agya bɛn Kojo Boakye eh, frɛ me Amos. sɛ ɛbɛ ɛnha wo a, anwummere bɛyɛ nnɔnnan. Ɔsɛ megu so a mekasa yi, Wosɛ panyin baako. anwummere nnɔnnan yɛ, Ɔsɛ anwummere nnɔnnan yɛmfrɛ wo. Ɛn, Ɛyoo, oh yɛate, mama, yɛbɛfrɛ ɛ, mama, ɛ, ɔhene ni, ɔhene ni. I can assure you, wei nyɛ asɛm a between me ne Kojo, ɛyɛ mma. I, that one we all know. Nti, ma me ne no nkasa. Ɔyɛ bɛrima na meyɛ bɛrima. Yoo, yɛate. Wo deɛ bɔ nnɔnnan a, wai? Nnɔnnan deɛ sɛ nkyɛ yɛbɛbɔ. Nti yɛbɛfrɛ na yɛahu deɛ ɛbɛsie. Yɛda ase, wai? Dennis, wo deɛ gyae na kɔ tena ase, kɔpɛ ɔbaa bi tena. Na Onyame ɔbɛdi w'asɛm ama wo. Mm. Owura yi deɛ, sɛbe sɛbe mprɛ deɛ asafo atu, yɛnkyɛɛ wo koraa. Wɔnkyɛɛ wo. Mm, wɔnkyɛɛ wo koraa. Tweaa. Ne yɛse wo nso, seesei hwɛ wo to nyinaa na asa. Wo trials ate agu sɛdeɛ w'ane agu mu. Yɛse wokɔ adwuma koraa wontumi nyɛ adwuma. Ma ne fa bloki hat nku ɛ. Tweaa mɛma deɛ, bi deɛ. Ma ne fa bloki hat nku ɛde asɛm bi. Talk show, second case wɛde abɔ. Eh, wofrɛ talk show no ma eh, ma yɛ na me deɛ me nsɔre mpɔ nkɔ me fie. My lady. Ɛne wabɛtena. Ɔdɔfoɔ yɛn nupa yi, baabi a ɛtɔn aduro biara, sɛ ɛyɛ pharmacy shop, herbal shop, licensed chemical shop, mehyɛ wo bɔ sɛ wotɔ aduro no bi a, wobɛyɛ adanseɛ. Meda ase my lady. Awurade nhyira wo. Case number two. Sarah Quayson, Kotoku, Accra. Hwan na ɔbɔ ne kwaadu? Ɔsɛe Isaac Rasta. Ɔno nso wɔ Kotoku, Accra. Cause. Ɔda yi kɔ. Maame ɛte sɛn? Woba yɛ show yi so a yɛwɔ Bible koraa bi fo kosua kasa prɛko hyinap ne bodua deɛ na apɛ. Mpakyɛw mepɛ Bible. Wokɔ he asɔre? Unity is power. Maame, sɛdeɛ wote hɔ kasa no, me koraa mente. Mpakyɛw unity is power. Ɛdeɛ power? Unity. Unity power. Yo, fa nsa nifa to Bible no so ɛ. Na bɔ wo din. Me Sarah Kwesi. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi, nokorɛ turodoo, menni torɔ. Onyame boa me. Maame asɛm bɛn? Ɛdɛ mpakyɛw o. Ɛyɛ last last week ɛyɛ Friday no. Mfin sɛ this week no bɛka ho Friday no nkyɛ sɛ 2 weeks. Mpakyɛw mewɔ hɔ na mefrɛ me me sister yɛbɛkɔ asɔre. Nti asɔre no yɛse yɛde ade bɛkɔ bi a yɛde abɛ. Nti mefrɛ me sister Mode sɛ kɔkyɛ mo sɔfo. Ayɛ sɛ yɛde yɛ adeɛ. Mode yɛ akwankyerɛ. Yeah. Nti mefrɛ me sister sɛ ɔwɔ ba a ɔmfa abɛ mmra. Bi mbrɛ me. Na me sɔfo so na ɔgyina me nkyɛn na ɔno nso ka sɛ mfa ma no na ɔnye ne nkasa na ɔmfa bi mbrɛ ɔno nso. Na mede maa no. Ba ne kunu no na ɔno nso baa so no bi ba ɔno agyae. Nti sɔfo no ɛnyɛ ɔbaa no kasa no me sister kasa no na ɔsɛ ɔnka ɔmfa ma ne kunu na ɔnka nkyerɛ no sɛ ɔmbra asɔr na ɔbɛyɛ akyɛ. Na me sister yɛte no wɔ akyi sɛ ɔde phone no ma ne kunu no, ne kunu no bo afu. Nti yɛn yɛte no sɛ ɔsɔfo ne bo afu o, ne bo afu na ɔde kate no. Nti bɛyɛ 30 minutes na mewɔ private so na ɔfrɛ me sɛ mensend no credit na ɔmfa mfrɛ sɔfo na sei ne sei na asi. Ɛdeɛ sei ne sei ɛno no deɛ ne sei. Bɛrima no bo afu ayɛ sɛ ɔyɛ scatter bi. Rasta yi. Rasta no. Na me. Ada watwa rasta. Na ɔyɛ rasta ba watwa sisi a. Yeah. Na me de me ne ayi wɔ me phone so nti me ankasa me de me phone no kɔma sɔfo no sɛ yɛbɛfrɛ no. Nti me bɔɔ nɔma no ma sɔfo no ankasa ɔde ne phone no ɛfrɛ no. Ba ne sɛ nka no ɔfrɛ a ɛkɔ na akate. Bɛyɛ 3 na saa deɛ sɛ me so me try. Ɛno nso ɛkɔ na akate afei deɛ nkɔ koraa bio. Ebiem. Na saa so deɛ a me na me ne no wɔ hɔ ɛbɛduru na wo bere a ɛmu bɛyɛɛ den paa. Yɛfrɛɛ me sɛ ohia mbogya nka me me so menkɔhwɛ sɛ mɛtumi atwe bi ama no a ɛyɛ bɛrima yi akora no so ɔdi adanse. But lucky sɛ meduu hɔ no doctor nyi no sɛ yɛntwe besia mogya. Nti ɛbaa saa no ɛyɛ sɛ metu anammɔn na mekɔhwɛ ade ko no a ama ma yɛfrɛ no a yɛn nsa nka no. Nti mekɔɛ na me sister ne ne mba mu nua te abɔnten. Obiara bɔ scatter, wei te ha, wei te ha. Na deɛ ɛhɔ scatter na deɛ ɛhɔ yɛ ghetto. Me aha sɛ wohu sɛ sɛ biribi asi deɛ a obiara tete baabi. Aha wɔn bɛn ho. Aha. Na me sister ɛyɛ ne sɛ biribi sɛ ba ɔyɛ onipa bi a nka bi a ohun sɛ asɛm no bi a no ɔde na nka sɛ ɔte me nka nka ɔhyia me kwan. Aha ba wanyɛ no saa deɛ. Na meka kyerɛ no sɛ woyɛ me sister, woyɛ me mbogyaeɛ. Asɛm bi si sisi a me nan so na ɛbɛba abɛsi Nokorɛ. ansa na asi abusuafoɔ so. Na saa deɛ a me start sɛ mefrɛ rasta no, me koraa mefrɛ no Bra Isaac. Na mefrɛ no Bra Isaac, first one, wangye so, second one, Bra Isaac. Na ɔsɛ den asɛm, den asɛm. Third one, Bra Isaac, oh menye wo kasa kɛkɛ. Me na meka kyerɛ no saa, oh pie bra menye wo Me ne wo kasa kasa kɛkɛ. kɛkɛ. Firi ha kɔ, firi ha kɔ, firi ha kɔ. Piepie nsa yɛ asoma wo, nsa yɛ asoma wo. Ofiri inside bɛyɛ a bɛrima ketekyi bɛtam so me kɔn. Na waduru wokɔ baabi scatter si. Obi ate baabi Bra Isaac mmienu wansuro. Wode mmiɛnsa ɛrekɔyi no afiri dan mu apue. Oh. Ra former rasta. Ka sɛ. Na me nso menyim sɛ n'akoma no aba so because menye no yɛ firi paa. Paa no deɛ. A menye no kɔ no bi a ɔnye ne yere anya akasakasa a medu hɔ a biribiara mpo nkyerɛ sɛ wɔn anya akasakasa. Ade baako ne ama nkɔ no sɛ bi a nka mekɔko dabi. M'ano Nti nto ɔbaa no ɔyɛ wo dɛn? M'ano nto no da. Ɔbaa no deɛ omia me kɔn na ne yere bɛsoo ne mu. Nti ne yere soo ne mu na ɔpetee ne yere na ɔbɔɔ m'asom na ɔpushii mu. Ɔse menkɔ. Ba ɛkɔ no a ayɛ sɛ mekɔ yɛ sɛ wogyaa me na mekɔ. Wo pushii me, metɔ fam. Mesɔre na wasan apushii me na woatwa me. Na wabɔ m'asom. Afei deɛ dua na wakɔfa ɔde reba me so. Ei, ɔhye kakra. Ɛhye deɛ mate sɛ ɔhye. Eti ɔyɛ dɛ wɔbo wo? Ɛbo deɛ ɔbo me wɔ ne fie hɔ ankasa. Ɛno deɛ mark no bebree ahyehye. Na wawi wokɔ report wɔ police station? Mepakyɛw mefiri hɔ no deɛ mankɔ nti mekɔɔ fie. Sɛ meyɛɛ sɛ ayɛ sɛ me na mede me ho akɔ. Ahaa, wom sɛ baabi meyɛ no yie, baabi manyɛ no yie. Ah, wa wagye atom Ahaa, ataa mo kɔ nti abusua. mekɔɔ Ɔba me pa, fie, mpakyɛw yɛntu mewɔ asɛm yi nhyɛ kyena. Why? mewɔ fie. Ma yɛntu asɛm yi nhyɛ wɔ kyena. Ɔwa. Ah, time nso kɔ, me nso m'ahoɔden nso hia me. Mepakyɛw Eti mewie me sisi mepakyɛw, a. me yɛntu nhyɛ wɔ kyena, ɔkyena ne atoa so. Why? Wɔn bɛpɛ baabi ama wada. Why? Nti Nyame yɛ adom a ɔkyena. Why? Dɔɔso. Kamba bu me ku. Kamba bu me tutu mi tiri ho. Abigye nso bɛba abɛsi akɔsamfo adua. Eti yɛsrɛ adwebrɛ o. Ɛnyɛ ne bɔne ne papa sɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa ɔman no yɛyɛ dea yɛbɛhwɛ ne yie. Eti sɛ kyeaeɛ a meka ne sɛ bayerekyifoɔ binom de rɔba kye na anwea nkwantafoɔ mmaa deɛ wɔn mfa rɔba nkye. Eti mema mo akwanya mommra studio na mommɛkye bi na ɛnyɛ fɛ na obiara nso nhunu. Na yɛn yɛaka sɛ yɛbɛboa Ghana no, yɛbɛboa Ghana. Awurade nhyira mo. Na ɛnnɛ nso yɛ a meyɛ diifoɔ bɛn mebɔ mpaeɛ ayi apaeɛ ama mo sɛ firi na ɛkɔ mo dwa no ɛbɛyɛ sɛ puropuropuropuropuro ɛma moahu sɛ mo ne Onyame diifoɔ ɛna adi ahyia no. Biribiara bɛyɛ kama. Why? Awurade nhyira mo. Ulysses, fa video no ɛto so ne ɛhwɛ adeɛ. Mahu a beans o, mahu ne adeɛ a wɔde gu so. Yɛsɛ sɛ cement ɛyɛ o. Beans o, ɛna yɛde cement gu so saa no. Mm. Ah, yo, dɛ sɛ ɛ. O deɛ yɛnyi sound ne firim but ma ne nyɛ. Sompa FM. Abusuafoɔ. Beans o, ɛna yɛde sɛ cement o, ɛna yɛde hyɛ ne saa no. Sɛ kasa na wɔn ka no ɛnyɛ kasa a menim deɛ, te sɛ bi a ɛnyɛ ɔman yi mu kasa deɛ a. Ɛgye dɛ Eunice mi ntie hwɛ sɛ bi obi te. Working academic okay? Abusuafoɔ moahu beans no yɛde cement yɛde pete so saa no sɛ mo nyinaa mo nenam social media no so moahu bi obi aka n'ano atom Ghana obiara yɛ komm wokɔka pɛ yɛbɛnya sɛbi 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 nipa ama wɔn abɛkɔ abɛkasa tia saa adeɛ wei saa adeɛ nti na wo na wokɔka moahu deɛ ɛwɔ mu moahu deɛ ɛkɔ so yɛda ase Eunice fa baako no nso to so ɛnyɛ no nyɛ wei deɛ no nyɛ wei deɛ no wei deɛ no nso deɛ ayɛ te sɛ fam ɛnyɛ wei baako bi ka ho wei nso SHS foɔ aduane ɛna matron nso akɔwia nkora aduane no Tia ni nansa ne apam nkoraa no yɛsɛ aduane ni hɔ ne yɛde bɛhyɛ aban na yɛn nyinaa yɛte Ghana ne yɛdi baade sɛ yia na abrampa yɛsɛ yɛnka ɛni o ɛni nkora aduane mɛtura wo awia. Ɛde akɔgu ne fie. Sisi aka nkyerɛ o. Nti ɛhe na mo keep eh, mo cooking oil? Pakyɛ mo mmra o. N'abrampa. My lady. Christian country. Christian country no no. Nkora n'aduane no a aban de akɔ sɛ yɛmfa ma nkɔlaa no yɛwia yɛwia. Ɛkɔtɔn. Ɛkɔtɔn ma nkɔdaa no. Ɛkɔm bɛdɔm yɛ abɔ aban no so boɔ sɛ aban nyɛ n'adwuma na ɛkɔm de nkɔlaa wɔn deɛ ɛkɔ so. Ɛdeɛ koraa ni. Na me ɛnɛ mawie wɔ awie no mawie. Obi wo a wonnim na abɛ send video bi aba me DM mu wa abɛtɔ airtime na de abɛtena na bɛtena ne ka because mo mpɛ no korɛ. Yɛka sisi yɛ yɛbɛyɛ asɛm foforɔ. Enti wa mo a mo send me video so no ɛyɛ wa nipa korɔ no ɛha wo a bɛtɔ wɔ airtime na bɛka w'asɛm mawie because mo mpɛ no korɛ. Mo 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 yɛ sɛ mobɛba a yɛbɛma akwanya mm na yɛnkɔ yɛnim. Na yɛba no eh, Kennedy, akora no yɛkɔyɛ ne surgery no, ɛyɛ ɔhene ni loyal warriors adwuma deɛ ɔyɛ na ɔyɛ ne yie a, adɔfoɔ bebree. Me mma yi, wɔn adi m'akyi saa wɔ Facebook, ɛfiri sɛ sompa baayɛ a yɛyɛ sompa nkɔmmɔ deɛ. Me mma yi nyii me mu da, Nicholas Asante, Kende Idi, September Tutu, Nana Ama Kobi Akuako, ne ne nuanom Elizabeth Ephraim nom ne wɔn a ɛka ho nyinaa, Doreen Andor nom, Ɔhene Nni Loyal Warriors ɛwɔ aburokyire ne Ghana, wɔn ayɛ ade, wɔn de 5700 ɛde aba sɛ yɛmfa mmoa akora yi a yɛkɔyɛ ne surgery no. Enti Nyame yɛ adom a yɛawa da. Mato nkra sɛ maame no ne akoraa no mmra. Na wɔn ba a na doctor no kura wɔn. Na yɛnkɔyi sika no 500 million no mmɛgu ha. Na obiara nhwɛ bi. Na yɛn ara yɛnkɔtua no Wankyi hospital. Ɛnye receipt. Na wɔn yɛ saa akyiri no na yɛbɔ dawuro sɛ ɛbɛyɛ a adɔfoɔ nso bɛboa. Na afei ɛka no a ɛbɛba akyiri no. Because wɔn nya hunu sɛ surgery no aba a ɛna yɛsɛ ebi da w'anum a ɛbene. Ahaa. Eti me mma yi Nyame nhyira mo papapapapa ɛne obi biara nso a oyi bie ɛboa akɔdaa yi na yɛgu so nso ɛregye bi aka ho sɛ ɛbɛyɛ a sika no wɔn mfa wɔn nsa nkɔka na nkɔfa asɛm nso mma. Awurade Ɔsoro Agya Nyankopɔn ɔnhyira mo nyinaa. Yɛda mo ase. Case number one, Sharifa Abu, ɛhe na ofiri baeɛ? Nkoransa. Ɔyɛ complainant. Hwan na ɔbɔ ne kwaadu? Joe Boy ne Kwaku. Wɔn nyinaa wɔ Nkoransa. Court! Order in court. Sharifa, ɛte sɛn? Wokɔ Kramu anaa wokɔ ɛyi Christian? Fa nsa nifa to Bible no so. Wokɔ ayɛ asɔre? Mokyɛ asɛn? Mokyɛ asɛn? Ɛkyɛ no ɛhyɛ wɔn ase ɛkyɛ saa de otiri ho nyɛ. Bɔ odin ɛyɛ me. Ma wo ne so. Sharifa. Abu. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ nko ara. Menni torɔ. Onyame boa me. Asɛm bɛn no asɛm bɛn ne yaw a wode abɛdane yɛn? Mampakyɛw, ɛnyɛ bɔne. Last year December 24th. Buronya yi atwa mu Buronya n'ano yi yi. atwa mu yɛ yi. Baakɔ gye n'ani so baa. Buronya yi atwa mu yɛ yi. Ade kyee 25th na yɛte nkra sɛ ɔmo abo me wɔfa kunu da nwura bi ano. Ɔmo de no akɔsi obi kwan ano. Yɛabo wo wɔfa kunu? Ae, yɛabo no aku no. Aworɔ ne ho abɔ no naked. Ada ɔkɔ robbery? Pakyɛw daabi. Kasa yi. Ɔmo abo no aku no aworɔworɔ ne ho nyina abɔ no naked sɛbi ɔmo atwetwe ne bɛɛma nyina. Nti ampa yɛkɔhwɛeɛ. Yɛkɔeɛ na ne hwene mu nyina efiri mogya, n'asom, n'ani nyina efiri mogya. Nti me wɔfa ma ɔmo wɔ hɔ nyina obiara kɔhwɛɛ. Me wɔfa na ɔmo wɔ hɔ no obiara kɔhwɛɛ emu no. Ampa yɛkɔ na osi obi kwan ano. Ɔmo boo no wie ɔmo de ne tena ase. Ɔmo de ne tena ase. Ei! Ɔte hɔ a wawu a waka ne ti asim. Nti yɛkɔhwɛ ne me wɔfa mo kɔyɛ police case. Nti ɔmo kɔyɛ police case no, na sister baako bɛka kyerɛ yɛ sɛ ohun Joe Boy anwummere no, 24th anwummere. Ɛyɛ boy a wobɔ ne din Joe Ah, Boy. Joe Boy no, wɔfaa no tena moto so ɛde no kɔɔ yɛfrɛ spot bi wɔ agorɔ bɛ so ba a ɛkɔtɔɔ nsa ma ne Ɔfaa nomyɛ. wo wɔfa no? Ɛtena moto so. Okay. Ɛkɔtɔɔ nsa ma ne nomyɛ. Aha, nti wɔtɔɔ nsa ma no nom wieɛ no, ɔmo ntam separate yɛ. Ɛna me wɔfa no kɔɔ ne namfoɔ mmienu baako yɛfrɛ no Kudjo. Nti na ɔmo te park no so, yɛn nso bɛn ɛyɛ spot no. Nti me wɔfa no bɛka kyerɛ Kudjo sɛ Joe Boy ne Kwaku sɛ wɔnyɛ dɛ wɔmmla. Nti wɔkɔ fie wei mu aba. Park no so ne fie no nso yɛ dɛ ɛbɛn. Ɛna ɔkɔɔ fie hɔ nom. Nti yɛde yɛante hwee biom sɛ ade kye a ɔmo so wɔawu da hɔ yi. Nti ɔmo kɔ ɔmo kɔyɛɛ case ɔmo bɛfaa Joe Boy ɛne Kwaku no kɔtuu mu. Nti yɛwɔ hɔ nom a ɔmo da mu. Yɛwɔ hɔ nom a ɔmo da mu. Ɔmo da mu no, yɛwɔ hɔ nom a na papa bi firi Domase, Kwanza Domase, papa panyini kakra n'ani afi, ɔde nnipa mmienu bɛka ne ho bɛbɛɛ. Ɔmo bɛdurui na ɔmo see ayi ne ne wɔfaase yɛfrɛ no nsɛm pii. Wɔse nsɛmmɔne bi asi wɔ Asonkaa ha sei, na wɔn deɛ wɔadwane nso wɔka ho, wɔda sa wɔntumi nda, sama he taataa no nti no wɔka ho. Na ɛyɛ ɔno ɔbɔ ɔyɛ nsɛm pii n'ankasa san bɔɔ din sɛ ɔne sɛ ayi Joe Boy ne Kwaku na ɛyɛ den ɛkɔdi saa adwuma no, na ɔno deɛ wanya kwan yɛ dɛ adwane nti Wɔadwane wɔka kɔ ho. kurom aniɛ so. Ese yɛate sɛ ɔsi wɔ Libya. Nti ampa ne wɔfa no deɛ bɛdi dwa ato aba si m'abusuafoɔ no so no. Eti wo onie yɛkuu no no yɛyɛ ne sei. Mpakyɛw sei ara na wɔde no atena kwan no ano. Sei ara na wɔde no atena nti na ne honam nyinaa abubu. Ne sisi nyinaa abu. Wɔde dua Ei! wowɔwowɔ ne kɔn, n'ani nyinaa, wohu sɛ mogya agu ne baabi a ɛfiri mogya. Na ɔwɔ mfie sɛn? Mpakyɛw ɔwɔ 36 years. Ɔwɔ yerɛ? Ɔnni yerɛ, ɔnni ba. N'adwene yɛ correct? N'adwene yɛ paa. Na mosusu sɛ deɛn nti na obi bɛku no saa? Ɔne bɛ nni asɛm, ne wɔmfa aba deɛ nso. Ne di, deɛn nti ne bɛku no? Ɔnyɛ bɛ hwee. Wo wɔfa he nso, ɔnyɛ korɔmfoɔ. Me wɔfa no, ɔnyɛ korɔmfoɔ, wankɔwia ba deɛ. Sɛdeɛ woka wankɔwia ba deɛ no deɛ, bi a ɔwia, na ba deɛ ne wankɔwia. Ɔmfaa wɔn adeɛ ankasa. Yɛnkyee no nkora nsa sɛ wafa bi adeɛ. Bɛakye no da, na ɛnyɛ wɔn adeɛ na ɔkɔfaeɛ. Bɛkye no sɛ sa, first deɛ bɛkye no he, deɛn ne ɔkɔfaeɛ a bɛkye no? Ɔkɔfaa bayerɛ. Kɔwia obi bayerɛ. Aane, bayerɛ. Ɛnneɛ sɛ ɔfɛɛ ne nsa ha no. Wogye tom sɛ ne nsa ha no. Bayerɛ no pɛ na mehu sɛ ɔkɔfae na mehu sɛ da bi a ɔbɔ But sɛ korɔno deɛ, ɔyɛ korɔmfoɔ daabi. mpo a, wɔn nni kwan sɛ wɔde mmara Mpakyɛw. bɛhyɛ bɛ nsam na Mate ase. bɛaku no. But akorɔmfoɔ nso deɛ, ebi Ɛnti. a na bi wɔ hɔ nso a bɛwu bɛfu. Bayerɛ no a ɔkɔfaeɛ no deɛ, menim sɛ ɔkɔfaeɛ no deɛ, ɛyɛ once. Ɛna ɔno nso wankɔfa, wɔn a wɔkuu no, nyɛ ne wɔn bayerɛ na ɔyɛ dɛn, ɔkɔfaeɛ. Na wobɛyɛ den ahu sɛ saa da no anadwo he, bi a Sompa bɛkye no FM. bɔne bi so. Wɔn ara na hyɛ da kɔfaa no, na wɔfrɛ no sɛ ɔmmra, nti ɔkra n'adamfo sɛ ɔkɔ akɔhwɛ adeɛ wɔ fie ha sei na Deɛ ɔbɔe no Kwaku so wɔmmla nti wɔkɔ aba ɛno sɛ ɔkɔɛ wamma biom kɔpem sɛ ade kyeeɛ nti ade kyeeɛ na yɛteɛ sɛ wɔn abɔ no aku no. Nti seisei deɛ bɛsie no? Wɔn asie no nti wɔn de kɔɔ Nkoranza police ayi police station foɔ kyee no. Ɛkye Joe boy? Wɔn kye Joe boy ne Kwaku kɔtuu mu nti wɔn akye wɔn atum awie wɔn akye wɔn atum nti wɔn akɔ akɔyɛ court wɔn yi firi police station wɔde kɔɔ court nti asɛ da bia weekend bia wɔn se yɛnhyia yɛhyia a wɔn nka hwee wɔn san de wɔn ahyɛ wɔn bi a the next week. Yɛhyia san yɛakɔ mplɛnse mplɛnan. Nti na ɔno ɛbɛba no sɛ bɛsɛ ɔmo ɔmo ma ɔmo bail. Nti papa no a ɔdi Joe boy mo anim a ɔne ɔmo ka no sɛ yɛ yɛ ahiafoɔ yɛnni sika nti ɔmo ne yɛbɛtwe papa. Ɔyɛ yɛ ahiafoɔ nti ɔmo ne ɔmo bɛtwe nti ɔmo kɔfa Nti ama lawyer ɔmo bail. ama ɔmo bail. Nti ampa so ɔmo akɔfa lawyer ama ɔmo bail. Yɛ so yɛnni bi wɔ hɔ a yɛbɛtumi Nti ayɛ dɛn asɛm no de ɛwɔ akɔfa ɛkɔ lawyer. court. Asɛm no wɔ Nkoranza court. Asɛm a neɛ yɛ koraa no yɛ asɛm wɔ court a yɛnka ho asɛm but ma menkyerɛ wo adeɛ Ghana ha Offence biaa yɛ bail able ɛnɛ Ghana ha bɔne biaa obi bɛdi no ɛyɛ bail able wɔ kwan sɛ yɛ baili wo obi ku wo koraa wo wɔ kwan until sɛ yɛbɛ prove wo competent jurisdiction kɔɔto kɛseɛ biaa bɛgye atom sɛ bɔne a wadi no yɛ yɛ yɛbua wo fɔ with enough evidence sɛ yɛbɛka sɛ wodi fɔ no ɛno deɛ yɛbɛtumi ɛne yɛabɛli no nso nkyerɛ sɛ asɛm no awu. Yɛbɛkɔ so a ɔbɛkɔ so akɔ court akɔpem sɛ yɛbɛdi asɛm no akɔpem sɛ court no bɛnya enough evidence ɛkyerɛ sɛ Joe Boy no ɛna kum wowɔ fa yi na afei asotwe biara wɔ hɔ a yɛde ama no. Nti saa asɛm no ɛwɔ court no deɛ yɛn yɛni tumi sɛ yɛka bi. Why? Nti yɛfotuo a mede bɛma wo ne sɛ bail no a yɛde ma no deɛ ne kwan so ano. Nti ɛnɛ no wowɔ hɔ a nipa hwɛ wo ho yie. Sɛ sɛ obi ku a yɛbɛma no bail. Ɛyɛ mmara. Ɔman no agye atom. Nti yɛma no bail nso ɛno nso nkyerɛ sɛ asɛm no ɔno a yɛama no bail wadi bem. Ebi a mo asɛm no fa mo na mobɛyɛ mo adwene sɛ mo monni akyire bio. But sɛ modi akyire na sɛ mowɔ enough evidence sɛbe sɛ wɔfa koraa akɔfa obi ade a wɔn nni ho mmara sɛ sɛ wɔn ade mmara sɛ wɔn nsɛm kɔku no. Ɔman no ma obiara mmara saa. Instant justice yɛkasa tia. Wate? Nti afotuo a mede bɛma wo piesie sɛ asɛm no wɔ court. Monni akyire kɔpem sɛ court no bɛbua. Na mmom sɛ court no bua asɛm no na anyɛ mo da a yɛabu awie no, ɛndeɛ mode ba a, yɛn nso yɛtumi biebie mu na yɛkyerɛ yɛn adwene ne wiase nyinaa yɛ dɛn? Ɛhwɛ bi, ɛtie bi. Na mpanimfoɔ nso de adwenkyerɛ yɛ dɛn ɛba. Why? Nti deɛ mɛtumi aka deɛ. Kwasi kyerɛ nkwasi kyerɛ bi. Ne yayam. Ne yayam. Deɛ nka ne saa. Mate ama lady. Because Ghana no, obi ahu sɛ ne nua edi bɔne paa. Wokɔ kan ɔbɛka sɛ wosɛ no adwuma. Wosɛ no adwuma. Ti yɛn nyae ne yɛn nyinaa yɛn ku yɛn ho. My lady na ɛbɛyɛ yie saa so. Ae. Nyame nyame de ahyɛ wo nsa o. Ah. Ɛn ɛyɛ saa na ɛte my lady. Hello. My lady, ɔbatampa bahyɛ biribiara bɔkɔɔ deɛ. Boras, yɛntie o, ya biribiara bɔkɔɔ. Na tu. Hello. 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 Aha. Hello. Hello. Pacho yɛntie o. Hello, hello. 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 Nine maa ma odin bi a na wayɛ a wonya ayɛ anka wanyɛ. Hello. Hello. Maame yɛte wo nka kasa wae. Ah, ɛyɛ ade a mayɛ a mete ho a mefrɛ. Ɔse deɛ. Na me ne maame bi yɛ adwuma. Na moyɛ deɛ adwuma? Mebakyɛ na ɛyɛ sɔba adwuma. Yoo. Aha, ana mekɔ hɔ sɛ me ne kɔyɛ adwuma. Ba ade a mayɛ a m'ani me ho kakra ne yɛ maame no mewɔ ne hɔ no. Ɛyɛ a na wasoma me akɔ sɛ menkɔtotɔ provisions mmra. Enti mekɔ a, biribi te sɛ ntoosi ne n'asefoɔ no a mekɔtɔ no, mekɔ a ntoosi no a aporɔ, anaa moko no a aporɔ, ne nyaadoa no a aporɔ na mmaa no de ma me. Enti first day no na mente ase nti mebaeɛ na mebisa no sɛ, ah, mother, na adɛn na mekɔ a wotumi nkɔgye nneɛma nti mekɔ a nneɛma a aporɔ nko ara na wɔde Mpɛkyɛeɛ ne ma me. deɛ aporɔporɔ no. Mepa kyɛw. Na ɛno no yɛ ana ɛɛda anaa ne fo ntia. Ayo kasa. Nti nneɛma a yɛapo na ɛde ba. Ɛna mebaa na mebisa ne sɛ nti awoko wei a apo yɛbɛyɛ dɛn ne yɛyi. Ɔsɛ ɛho nhia ɛne ne nnua ne nyinaa wode kɔ nikanika yɛbɛyam. Ɛne yɛde akɔ. Wokɔ nso a nikanika ne nso ne ɔma yam. Meba so ara ni. Anya nyaadoa no, sɛ nyaadoa no aporɔ a mmoa wɔ mu. Nti yɛba, sɛ nkyɛ na me, mfa sɛ nkyɛ na mebaeɛ no, me deɛ mennim, nti mekɔtena ase sɛ meyi nyaadoa no mu. Ɛna maame no sɛ mɛbɔ no pɛ. Na me sɛ, oh, na sɛ adeɛ aporɔ. Ɛna ɔsɛ mehwie no nyinaa ngu na mefa nsi gya so. Ɛna mehwie guu mu, na mede sii gya so. Nti ɛno na yɛde yɛ saa light soup no n'asefoɔ no. But woba no yɛ set table a, wobɛka sɛ aduane papa bi ne yɛanoa, nso na yɛ nneɛma aporɔporɔ na na yɛde ayɛ aduane. Yɛda ase Awurade. Enti seesei deɛ moagya yɛ aduane ne noa ɔ? Mepa kyɛw me deɛ mefiri hɔ. Yoo yɛda ase. Awurade hu mmɔbɔ. Tena faako yi a. Owudini tirimɔdenfoɔ, odwamammɔni, otuatefoɔ. Ɛno nti wantie Onyame asɛm, na wɔyɛ. Hello. One. Hello. Ɔhema. Yeah. Mepaakyɛw wo frɛfiri he? Mepaakyɛw somfa ni. Maa na mpaakyɛw ho yɛ deɛ. Me ho yɛ. Meda Awurade ase. Maa mepakyɛw ɛno a na mehwɛ Anwea Nkwanta ayi tiktok sɛ yɛbobɔ odua ne n'asefoɔ na mehwɛ nipa na asɛ ɔmo nka nokorɛ ɔmo nka nokorɛ Anwea Nkwanta mema stay hɔ poa no ne n'asefoɔ nyinaa na madamfo bi wɔ hɔ na ne maame ɛde asase aba ofiri no baa ne bɔ yɛ fufuo wɔ Anwea Nkwanta station hɔ a yɛfrɛ no ɔsɛe na ne maa ne kɔ abota wawu more than bɛyɛ 5 years ni. Bayerɛ me me kɔɔ na mepɛ bayerɛ ne di a na yɛ dɛ bayerɛ wei deɛ wei deɛ wei deɛ nyɛ papa wei deɛ deɛ ɔde rɔba tum wɔhyɛ no kala. Wa saa asɛm no a wɔn ka kyerɛ no nipa koro a ɔyɛ no wobɛtumi abɔ ne din. Wosɛ. Wose asɛm no a wɔn ka kyerɛ wo no mmaa na ɛka kyerɛ wo sɛ wei deɛ yɛ wei deɛ nyɛ no wobɛtumi. Mepa wo kyɛw mepa kyɛw na ɛnyɛ ɔbaa madamfo na ɔwɔ fufuo wɔ hɔ nom madamfo na na ne maame de Ne maame de, ne maame de asase aban. Wɔn firi po ano. Baa bɔy no deɛ, na ɔwɔ fufuo wɔ ayi, ɔwɔ fufuo wɔ Anwea Nkwanta station hɔ ara. Bɔy a mebɔ ne din, obiara ɔsɛ po ano ɔsɛ obiara, na yɛfrɛ no Ɔsɛe. Baa na ne mmara no de Kwabota. Kwabota. Ae a wokɔ sɛsi a sɛ kɔ abota bi a bi a bɛyɛ 5 years ni na wawuo a wanya anya asi a ɔno koraa de ɛnam hɔ maa me kɔɔ po ano. Cause onyɛ madamfo no na onya ayi a yɛyɛ de yɛkɔ bi ɔno na osiane sɛ ɔwɔ fufuo wɔ hɔ nti na onim deɛ ɛyɛ dɛ ɛkɔ soɔ na ɔwɔ twɔba wɔ hɔnom. Asɛm a meka Nyankopɔn ne me danseni. Oh, eh, yɛnya ne Mentwa torɔ da. yɛnya ne Enti nyinaa ma enti Nyame. Why? enti ɛno ano a na ɔmo yɛ dɛn? Sompa FM. Ɔmo yɛ biribi saa no ɛna mehwɛ sei ɛna adeɛ ɔmo ka no yɛyɛ bi mim sei mefiri Akomadan. Akomadan sɛ wonim sɛ sɛ yɛdɔ ntoosi no a deɛ yɛde bɛbrɛ mo no ɛnyɛ no bi na yɛdi o. Yɛtumi gya bi. Yɛgya kuo kakraa bi na yɛde nantwibini ne adeade ayɛ dɛn apete so na ɛne mom abrɛ ama yɛn. Mom deɛ no deɛ na yɛde adu foforɔ ayɛ dɛn apete so. Ate aseɛ? Enti mama, enti saa deɛ woka no nyinaa mama, ɛyɛ nokorɛ. But ebi obi na ɛnyɛ, obi yɛ dɛ ɛyɛ. If askenke kura ɔnya mu, the olden days, askenke, na mayɛ ma askenke wɔ kegye dada mu. Mama, ne yɛde gari fra. Yɛde gari fra. Ɛno mpo deɛ sɛ nku, dɔkono ne gari deɛ Askenke na ɛnku. mama yɛde gari afra na sɛdeɛ ɛbɛtu ama wayɛ dɛ, ayɛ kɛseɛ. Ama nipa korɔ no ɔsɛ sɛ abi ɔtɔ dɔko tuonta na ebi atɔ gari ebi abɛ konko bɛ mmienu nti. Bra, Mama. Ghana ha no mo pɛ asɛm suro asɛm. Asɛm yi a woka yi, ɔn sɛ woabobɔ din, wo sɛ nipa a ɔka kyerɛ yɛfrɛ no sɛ Kwabota. Mama, Kwabota, ɔnyɛ kwatɔ. Kwabota no, Kwabota no na ɛkaa saa asɛm no kyerɛ wo. Kwabota no, mekɔ ne hɔ a na ɔka kyerɛ ɔtumi pɛ ɔho fufuo ɔkɔ ne hɔ a na ɔka kyerɛ me sɛ wei deɛ ɔtumi frɛ obi sɛ wei deɛ ne deɛ wei yɛ collect. Kwabota, ɛnɛ na ɔnya no baabi kɔ, mama ɔte aseɛ nka ɔbɛka. Enti nipa no, sɛbe, ebi na ɛnyɛ dɛ, ɛnka nokorɛ nkyerɛ bi, ɛnka sɛ obi adeɛ ɛnyɛ anaasɛ sɛ, but ebia na ebi deɛ ɛyɛ dɛn. Yoo, yɛda ase, ɛnea ɛka no sɛ ɛndeɛ ɛdɛn a adeɛ no deɛ ɛnyɛ biara na ne deɛ nyɛ. Nti Kwabota no a ɔka saa asɛm no deɛ ɔno nso wawu. Ɔkɔ Ɛtu deɛ kɔyi danseni ne hɔ. danseni biara yɛnim. Ɛnni hɔ. Nti wo na woka w'asɛm, yɛnim w'asɛm. Ɛyɛ mo ara mo asɛm. Monim nokorɛ Ɛna ɛna mo sɛ mo monka. nka. Ɛyɛ mo ara mo asɛm. Ae. Two. One. Oh, one me ampeke nkoransa deɛ no na meka no. Yɛnkɔ two. Girl na mede sika no maa no nso frɛ no. Hello. Pastor, good afternoon. Afternoon, ɔbaa pa yɛntie o. Pastor, meyɛ abaayewa bi a na meyɛ me ne Chinafoɔ yɛ adwuma. Na wo ne Chinafoɔ yɛ adwuma? Mepakyɛw ae. Na mekɔeɛ no, mewɔ 23 years, mekɔeɛ mmarima be boys bebree a wɔyɛ adwuma wɔ hɔ no, mekɔeɛ no o like emu bɛyɛ five sɛ wɔpɛ me nti mampene. Nti akyire no, menya baako number na na me ne no kasa. Ɛna ɔpɛɛ me na mepenee. Ma ɛna mesan kɔɔ akyire na mesan kɔyɛɛ adwuma. Nna mepene maa na me ne no tsenae ma mekɔɔ hɔ December mu. Ntsi December no sooe no na me menstruation ammba. Nna obisaa me sɛ adɛn nna mese makɔ doctor ma yɛaka akyerɛ me sɛ nsuo bi gyina me yam ntsi ebia menntumi nnwo bio. Ɛno ntsi na obisaa me a mese mayɛ family planning. Ma nyinsɛn no bae, mefrɛ no a ɔmfii me. Na wei ɛyɛ confession. Ɛyɛ abla why? Ɛyɛ abɔ mmɔden ana bra na wei nyɛ confession paakyɛw. Hello. Hello. Maame mpakyɛw me ka sɛ me send wo sika wo nsa aka. Maame mpakyɛw nyame adom me nsa aka. Yo nyame nhyira wate. Maame Nyame nso nhyira wo nso. Nokorɛ Nyame nokorɛdi a nhyira wo wodi a paa. woankɔkum nipa no Awurade mfa so na ɔnyɛ w'akoma so ahwehwɛdeɛ ma wo fa ka wo sika no wo kun ba a wose yɛkyea no paa why? Mpakyɛw yɛ mɔ me. Yo okay that's it. Hello. Confession two. Hello. Hello. Hello, ma. Ah, deɛ yi na woyɛ IBJ wɔ he? Ah, oh, IBJ, womɛgyina na wohwɛ adeɛ yi bi mu ayɛ. Afei tie Onyame asɛm ɛ, ɛnome nka obi a wɔbɛsom abɔdeɛ, nnipa nsa ano adwuma, abosom. Hello. Hello. Hello, mpacho ye, mpacho ye ntie o. Okay. Ndi me so. Hello. Hello. Me pacho ye te wo nka kasa me mmɔ wo din. Mpacho yo. Okay. Eh, meyɛ ɔbaa warefoɔ. Sompa FM. Nti, madamfo bi na introduce me maa saa ekuo yi a bɛbɛ bɛbɛ yi. Mmaa kuo mmaa kuo yi abɛn. Yɛ ekuo aha ekuo yi a wɔn tete fie a obi bi bi wu ne ade ade a wɔn boa no bi. Ɛna madamfo no introduce me ba ɔkaa mu nsɛm ho sɛ me join ne bi a ɛbɛyɛ fi bɛma no. Abrampa ti. Sɛ mede me ho join ne. Nti na yɛn sɛ WhatsApp ɛna yɛyɛ meeting bi a obi redi ne birthday obi maame wu ana biribi bi a WhatsApp na yɛ biribiara. Nti wei na dako na baako di ne birthday na agya yɛ nyinaa yɛyɛ dɛn yɛkɔɔ bie. Nti birthday no mu ara ne nkɔmmɔdie mu ara na agya ɛmaa yɛ ɔmo maa me huu saa sɛ wo ne bɛrima te koraa sɛ nkurɔfoɔ nni so ne saa nneɛma asɛ ɔmo ntuu fo. Mokɔɔ birthday no na mmaa kuo no yɛtu mo fo sɛ wo ne bɛrima te koraa mfasoɔ nni so. Mepakyɛw ae. Na wokɔ kuo no mu no na wowɔ kun? Maware, meyɛ ɔba warefoɔ a na maware. Ayo. Nti sɛ nkɔmmɔdidie mu saa na asɛ afei nso no ekuo no mu no yɛ chat nyinaa yɛ about sɛ mmarima ne bɛrima nhyia mfaso bi a nni so ne saa nneɛma nneɛma no. Nti asɛ maame de m'adwene kɔ hɔ. Nti afei na mabɛyɛ ɔbaa obi a meyɛ ɔbaa warefoɔ no nti afei nka na mepa piepie ne saa nneɛma nneɛma no ɔmo kɔ bi a medi ɔmo akyi akɔgye ani na ɔda asa. Me kun bo fu na ɔkasa a mese bɛrima wohu na wontumi a kɔ. Because ne saa nneɛma asɛ mede nti ɛkɔbaa sɛ afei bɛrima no afei aboro no so ntumi. Ɛna ɔno a egyae aware no. Afei maa matena ase ara de ho ahu sɛ ade a meyɛeɛ no, me manu me ho yie, menya me ne me kunu san atena. Wanu ho ada ɛdeɛ na ɛdeɛ na kuo no wayɛ wɔn a wanu ho. Manu me ho paa. Ɛdeɛ na wayɛ line no mu nyɛ wonte deɛ wɔka. Because asɛ mede me ho nya kɔ wura ekuo no mu na me nneɛma nyinaa sesaeɛ. Ɛna mesiesie me kunu ne ade ade because fie no mu na sika sɛm wɔ mu na menya sika. Wa. Ɛna ɛsi. Wateetee wo kun ama wo ne wo kun agyae. Me kun agyae awareɛ. Wo kun no agyaa wo. Wagyae me. Sompa FM. Na ada ekuo no mokɔ a yɛse mo nyaa mo kun nom. Afutuo a like wohu sɛ ɛyɛ mmaayewa ɛyɛ mmaayewa ɔho. Eti afutuo a wɔde ma mo ne sɛ awaleɛ awaleɛ koraa ɛho ni mfasoɔ. Mepaakyɛw o maame nya abotrɛ na mmaa no a mate kuo no wɔn yɛ awalefoɔ. Ebi mo agyaagya awareɛ ebi mo nso yɛ single ladies wɔn nwaree ne saa nneɛma nneɛma no ba obi a ɔwɔ kunu biara before ansa na ɔbɛ kuo no mu deɛ. Wagyae awareɛ. Na yɛ a wɔn ma mo sika bi anaa? Mepakyɛw ae. Nti sɛ deɛ wo kun deɛ ɔwo ne no agyae? Maa mɛ sɛ mehwɛ awerɛhosɛm a meka no manu me ho papa manu me ho bebree. Na woda so woda so woda so wɔ kuo no mu? So. Ekuo no woda so wɔ mu? Na gyae ɛ. Ekuo no a wokɔɔ mu no seesei wawale a akɔbɔ wo sika deɛ wɔn aboa wo ama woanya bi but wawale abɔ wo. Awurade hu mmɔbɔ na wo kun yɛba sɛ wobɛ wosan bɛkɔ a ɔnnye wo anaa? Ɛba sɛ wopɛ sɛ ɔsan kɔ back a ɔnnye wo? Mepakyɛw ɛɛ ɛno nti na ama mafrɛ mo no mehia no paa. Mepakyɛw fa ne number no ma me wai na yɛnhwɛ sɛ bi a ne nyame bɛyɛ adom but ɛne ekuo no deɛ wobɛgyae mmom o sɛ me mekɔka sɛ asɛm wei ama wo deɛ a agyere sɛ ekuo no wogyae anaa me sɛ kyampɔ no menya adwen because wobɛgyae wompene oh Ɔse wanu ne ho. Pacho me mo odin yɛnkɔ wae. Mepacho adeɛ a mayɛ anu me ho paa sɛ baabi a na mekɔ asɔre no. Sompa FM. Sɔfo no. Na ne ho yɛ fɛ paa nti na ɛsɛ sɛ me ne no tena so na ɔyɛ me. Nti mefɔɔ so yɛ ara ne no dae. Wo ɔbaa no fɔɔ so yaa ne sɔfo no dae. Mepakyɛw mede me ho kɔ hyɛ. Ao! Eti tie se akosi sɛn? Esi a menyim. Mesrɛ nso ɔnsa mfa. Wofrɛ no a ɔmfa, ɛna wonyem nso. Na woda so kɔ asɔre no? Baabi a ɔbɛte asɔre no de asɔre no koraa no, ɔkɔ ɔfiri hɔ nom. Ɛna wonhu no nso? Mepa kyan. Kafra yɛ w'asɛndua w'asoa Awurade bɛboa wo atɛmmuo da no wobɛbie dan ama wo. Besunsuan wo. Ɛnome bɛka wo yafunu aba, w'asase aba ɛbɛka w'adwumadeɛ nso. Wode nisuo bɛyɛ adwuma, na ɔmanfrani bi nso abɛdi no kwa. Wɔbɛdi no kwa, meka mekyerɛ wo. Hello, hello. Hello. Nanso ladies nso ate asi mu o. Ɔbaa pampa kyɛ ɔyɛ nkɔ mmɔ odin ne ɛnkɔ yɛn anim. Asomdwe nka wo. Ɛnka wo nso. Ah, mpakyɛw eh, ɛfa oil ne ayi a mo ka yi. Last eh, Friday, ɔmo ne eh, ɛva. Yɛawie, mpakyɛw, ɛno deɛ yɛbue phone no ni a, seesei confession, yɛn ani abere pɛ, nkurɔfoɔ reteam ka yɛn Ano ama wo nte aseɛ da. Wobɛbrɛ apɛ nneɛma bebree. Deɛ nipa bɛyɛ biara da n'anim o, Mister Champon. Bɛyɛ bɛyɛ, mɛmfa no sɛ bɛyɛ 10 years ago, mewɔ Classic FM, ɛna wɔn se papa bi ne ne ba Ɔkɔtɔ te sakre so rekɔ afuom na akwadaa no nan no akɔhyɛ adeɛ no a ɛpɛɛlɛ no mu na akwadaa yi nan rete na yɛde no abɛto Holy Family na wɔn pɛ O negative mogya wɔn nya bi akwadaa no bɛwu. Mete asɛm no twa m'asom na mesɔre di mirika du Holy Family obi ansoma me o. Kɔbusabusaeɛ sɛ akwadaa bɛn na yɛde no aba a ɔrewu a ɛna wɔn kyɛ na metwee me mogya. Me meyɛ O negative nti. Saa nkura yi a wɔn baeɛ sɛ wɔn nso wɔn wɔ fa wɔn wɔ fa na metwe mogya maa ne ba no nti sɛ si a na wɔn se wɔn wɔ fa na afrɛ sɛ wɔn nka nkyɛn me sɛ me na mmerɛ bi ne bɛɛwu a mebɛtwe mogya maa no ɛyi tɛkyi man no ka mepɛ no abusa ne sɛ akwadaa no anya sɛn na ɔyɛ abaamuwaa na abra mpa yɛayɛ adwuma o yɛayɛ adwuma nti adwuma no a yɛtea no a yɛyɛ saa no abɔfoɔ gyina akyi no wɔn ho ɔden Yayɛ adwuma O negative ɔkɔtɔberɛ na mekɔtwe saa but akyire no metee sɛ me matwe akyɛ no medaa me ho a na ɔma tɔn Christian kɛntrɛ no bi ni o me ma ma sacrifice akɔtwe me mogya sɛ wotwe wo mogya ma nipa a first one week wokɔ kɛtɛ so a wonna wo ho twetwew na yɛade akyɛ no wodaa ho a ne yɛtwa yɛtɔn agye o negative ɛne sɛ yɛsɛ akwadaa yi ɛna sɛ ne ne wafa asefoɔ ni a ne papa ɛfrɛ me o ka mepɛ no abusa ne sɛ akwadaa no adi mfie sɛn meba takyi ma ɔmmra mɛdɔ me fie ma me ai ɔkɔtɔ deɛ ɛnkɔmmla nyankopɔn nhyɛ wo sɛ o negative ɛho ɔden o ɛyɛ expensive ɔse yɛmfa mmienu nwie mfa hwan hwan one hello hello Hello. Ọba pẹ mọ odi ni yẹn kọ why. Hello. Hello. Hello mpatsọ yẹn kọ. Ah, mpatsọ good afternoon. Afternoon. Um, mpatsọ um, me ba baako bi mewɔ no no asɛ me ne bɛrima bi tenaeɛ me ne no tenaeɛ no na yɛn ntam teteeɛ nti yɛn ntam teteeɛ no Ɛna nipa foforɔ yɛɛ dɛn ɛsan baa bio nti saa nipa foforɔ na meyɛɛ dɛn me ne no nyemɔe but boy no ayɛ dɛn angye ɛna mede kɔmaa obi foforɔ mede kɔmaa no ɔno n'akyiri no ɛna mayɛ abortion four but mewɔ hɔ a ɛyɛ a na menhu me ho na mewɔ hɔ kyerɛ a na sɛ ɛsi me tirim a na mepa ɛyɛ sɛ na like ma mesu wode obi mogya nti no obi ba no wode no akyɛ bɛrima foforɔ mesrɛ Sɛ Nyankopɔn yɛ dɛn, adeɛ a Ɔmfa mayɛ nkyɛ no wo. ɔmfa nkyɛ me. Yoo, Ɛno ne nyabotrɛ. bɔne a mayɛ. Nyabotrɛ. Nti wo ba no a wo ne barima bi woeɛ no deɛ, wode no akɔkyɛ barima foforɔ? Mepakyɛw, ae. Na yɛnyiga no yɛmfa no werɛ fada no adeɛ nkɔma no ɛ. Ɛɛ, nipa no, nipa no menhu no. Ahaa, eti deɛ ɔde ama Menhu, no seesei a ɛhɛɛ. no, ɔno deɛ ɔnim sɛ ne baa. Ɛhɔ no, mmere mpa no, obisaa me sɛ me deɛ nokorɛ bi a ɛwɔ mu biara menka nkyerɛ no but how a n'akoma si te no, Woanhwɛ na ɔbɛbo wo meka koraa sɛ tutu sisi si. anaa asɛm a ɛbɛsi no ɛnyɛ asɛm papa nti ama mentumi nka. Nti ɛno akyi na woayɛ abortion fɔɔ no? Mepakyɛw, ae. Na woaware? Mepakyɛw, yɛ me ne bɛrima no na ɛte but ɔnwaree me. Na woreyɛ abortion? Ah, ɛno menim sɛ yɛn ntam tetee. Ɛna me kɔeɛ na ɔno nso kɔeɛ. Mepakyɛw ɛɛ yɛn ntam teteeɛ no. Nyinsɛn foo no nyinaa nsɛm sisii. Ɛɛ, yɛn ntam teteeɛ. Ahaa, nti ne nsam tetee no a wokɔ fefaa bi no. Mpakyɛw, yɛn ntam teteeɛ no, wasen aba back, wɔn. Enti wɔbaayɛ no na mepaakyɛw o, wɔbaayɛ a wo ne ne te no wayɛ four abortions no anaa? Mepakyɛw, daabi, meyɛɛ before ansa na mesan me ne no Yoo, bɛhyia. but seesei deɛ wonyɛ biem. Mepakyɛw, ɛɛ. Maame mepa wo kyɛw. Ɛhɛn, nti ɔno nso pɛ sɛ ka. Ɔpɛ sɛ woyɛ dɛn? Mepakyɛw, daabi, wohu sɛ time a nyinsɛn no bae, wohu sɛ me ne no gyaeeɛ, ɛna mpakyɛw ae. Woretie wo ho, mentie wo ho, na ɛyɛ saa a ɛbɛma wo feedback. Seesei paa no, mepɛ sɛ mehu sɛ saa four abortions no, barima yi a wo ne no tii na wo ne no yɛɛ ne nyinaa anaa? Mepakyɛw, daabi. Mekyerɛ sɛ, wohu sɛ akwadaa baako na ɔbaa Ɛna, yɛn aha, ntam, nti saa seesei. akwadaa no wɔ, ɛnyɛ ne ba. Okay. Nti n'akyi no yɛgyaeeɛ. Nipa no a me ne no nyemeeɛ no nso, ɔno nso wayɛ dɛn? Wangye saa nyinsɛn no. Ɛna makɔ ara, ɛna ɔno ankasa yɛ dɛn? Wasan aba back abɛpa kyɛw. But ɔno no nim sɛ yɛgyae no, na nyinsɛn no wɔ hɔ. But me nso meyɛ aware sɛ Adeɛ no nyɛ ne dea. Ɛno deɛ sɛ wo se woawo awie. Na me me busa sɛ abortion no a wo se wo yɛɛyɛ no, wo ne hwan na ɛyɛɛyɛ? Ah, me ne bɛma foforɔ na ɛyɛɛ saa abortion no. Ba seesei deɛ sɛ wonyɛ biem. Mpakyɛ deɛ bi menyɛ bi. Awurade hu wo mmɔbɔ. Woagyae ampa a, nu wo ho na paa mu srɛ Awurade. Ɔbɛhu wo mmɔbɔ na ɔde akyɛ wo. Why? Yo. Tu. Mfa wei na ɔkɔ di. Sompa FM. Hello. Hello. Na wei deɛ ɛbɛyɛ dɛ ne apeke saa koo. Bacho. Bacho enti o. Hello. Hello, mommy. Aha. Hello, mommy. Hello, Maya. Hello, mommy. Yɛte wo nka wa kasa. Ah, me pa cho, me pa cho bɔne a madie no na ɛyɛ awerɛhosɛm a me. Eh, yɛnkɔ. Wei nya sɛm papa bi ano wɔbɛka. Wɔn mu bɛgyimia ɛna wɔn start keka saa nsɛm. Dodo. Wokɔ kan ɛbɛka sɛ ɔhene ne deɛ dabi ogyina mmarima akyi. Ah! Barima bɔne ne sɛn? Waware wanyɛ wo bɔne o. Ɔbaa no anum wɔ so 3 years ni. Watetee ne kun ankasa. Ekuo baako ɔkɔ join ne yɛ. Ɛna barima no sɛ me mentumi ma wo nku me. Kɔ. Ɔn sɛ afei deɛ ɔso wanu ne ho. Hello. Hello, maame. Aha. Good afternoon. Afternoon. Mpacho, yɛ bɛma walefo. Okay. Na um, sɛ mefa akyire bi a ɔba a waware na mesa akɔfa no mehu akyi na ɔno so aware. Mepɛ sɛ megyae nanso still na wo sɛ wowɔ hɔnom a na ɔmo a wafɔ ɔmo dada no na ɔmo sɛ frɛfrɛ ɔne ada ebi wɔ koraa me ne me yɛ da hɔnom a na ɔmo frɛfrɛ. Ne kyerɛ sɛ Wo no deɛ no yɛbɛka sɛ nkurɔfoɔ yerenom na wofa wɔn. Saa. Na ɛyɛ a wokɔ mu a wonim sɛ wɔn yɛ nkurɔfoɔ yerenom anaa? Mekɔ hɔ deɛ a menim o, na akyire no menim. Ba na sɛ wohu nso a adɛn na wongyae? Ɛna meka no sɛ mefɔ so sɛ megyae koraa na wo ɔmo ara ɔmo bɛha me saa. Awurade hu mmɔbɔ siane sɛ Bible asɛm bi a waka yɛ nokorɛ. Wɔse Onyame bɛka wo nso wo yere akoma. Na obi ne no akɔda o. Nti wogye amen no, wofa nkurɔfoɔ yere no, Nyame bɛka wo yere akoma. Woannyae obi bɛfa wo yere. Awurade Awurade hu mmɔbɔ wate. Na adeɛ bi yɛ nipa wopɛ sɛ wogyae bia woka sɛ wobɛgyae a sɛbi wɔn frɛ wo no a wɔn mmɛkyekyere wo nkɔto dɛm. Tintim na gyae why? Na abra pa ho sɛ mmaa no ɛwale a yɛde sie ɛtwe mpena mesi esi edi kra national day of prayer ɛma mmarima. Nsuo bɛyɛ adwuma na ɔmanfrani bi nso abɛdi no kwa. Hello. Hello. Pacho yɛntie o. Mepacho me nso ɛnyɛ me. Ɛnyɛ wo. Na hwan? Ana na etu. Hello. Mami, mpacho good afternoon. Afternoon. Mami, wo deɛ yɛ a mete yie na ama m'adwene sakra. Me deɛ nka afei na adeɛ no mebɛyɛ. Ka wobɛyɛ dɛn? Me bɛrima bi abu me kwasea papapapapapa nti meyɛ m'adwene sɛ mɛ poison. Wobɛ poison? Mama mekyerɛ mu kyerɛ wɔ awerɛho. Ɛkwan a bɛrima bi de m'afa so. Meyɛ single parent, meyɛ na mepɛ me ba ti. Eti woyɛ w'adwene sɛ nka wobɛ poison bɛrima no? Mese mami meyɛ single parent mewɔ mma fi. Bɛrima no hu me na ɔsɛ ɔbɛware me. Memfa matena ase a ketewa no wɔ 15 years. Me ne bɛrima nda na ɔbaeɛ nti mede ne tua me fie wura. Berɛ a ne baeɛ ɔne me bɛtenaeɛ me ne dan no a me ma bɛ rent no ɔsɛ ɔkɔ rent dan. Berɛ a megye me nsam sika thousand kɔyɛɛ dan mu hɔ yie me ne deɛ na mete mu no ɔbaa no ɔbɛda dɛm na ɔgya me hɔ kɔ. Ɔma me one cedi koraa na ɔne me ada na ɔkɔ. Ɔwɔ hɔ a na wasan aba one year ni berɛ a ne ne me ada wamma me just one cedi mpo. Na maame na ɔne wo daa ɔba a ɔma ahwe ne nyinaa so bɛfiri. One cedi koraa berɛ a ne maame bi da. Na ɛne adɛn na ɔma wo ne nyinaa so ɔba a wobia mu ma. Awo me wia ma masu ma firi me nipadua so. Ao kafra. Na ɔbaa koraa last time mama manya me menses. Nkyerɛ ɔne me bɛda ɔne me da ɔkɔ ɛwɔ ama me one cedi mpo. Ah! Wama me one cedi. Mama. Eti ka. Mika ya ne bibi ya yɛ me. Eti wo se nka abɛ poison no. Mama nkyerɛ hɔ saa no no. Mesi me ba deɛ baako pɛ w'asɛm papa nti mesi mede ne bɛba wo hɔ bɛti mesie w'asɛm na mese ah matɔ aduro no nyinaa nso. Mepaakyɛw. Ne dɛn dɛn na bɛbi ɔde ayɛ me no. Gyae Matua no ka. gyae wukua da bra fa wo ba no bra na mo mmra wae. Na me abrampa deɛ mente asɛn sɛ nipa no ɔma wo hwee deɛ ɔba a wotɔ kɔ so ne na da saa yɛ dɛn. Mpa so ayɛ dɛ. Kingdom Ginseng Power Capsules ɛma anigyeɛ ne asomdwoeɛ ba fie aberɛ biara. Ɔbaa biara a ɔda apu ahaw no, aduro baako pɛ a wohia ne Tremendous Capsules. Tremendous Capsules ɛsiesie wo ma woyɛ ɔbaa sima. Nnuro yi wobɛnya bi wɔ baabi a yɛtɔn nnuro biara. Kingdom Herbal, no challenger. Are you clapping? Are you giving God the glory? Da bi asɔre a na wɔreteatea mu rebɔ bena ne mpentenkwasɛm. Wɔn a wo ne wɔn di dwa no, wɔn de wo agya hɔ. Ɛnnɛ woasrɛ, wowɔ ho akokoɔduro. Piae! Wonnim sɛ asɛm a yɛreka no nyɛ honhom mu asɛm, na mmom ɛyɛ yɛn a w'anom ne wo se ho asɛm na yɛreka. Twi wo se! Fa Pepsodent Charcoal Twi wo se na yiyi nkaankawa no nyinaa firi w'anum ne wo se. Obi nteɛ mu amen paa. Ma Pepsodent Charcoal mma wo sereɛ nyɛ fɛ, ɛyi wo se ase nkawankawa na ɛma wo se yɛ fitaa. FDA agye adwadeɛ nkratoɔ yi atom. Ghana mfawodeɛ bosome yi, ɛyɛ Polytank ne waa na adie. Ɛyɛ Independence Day Bonanza. Kɔ Polytank dealer biara a ɛwɔ Ghana fana ha baabiara na kɔgye wo Sumo Super Tank na yɛnkyɛ wo over thousand Ghana cedis for free. Polytank Sumo Super Tank no, yɛde abobɔ so mmiɛnsa, enti wɔyɛ ahoɔden mɛnsa. Ɔmma wo nsuo ho asomdwie. Motion yi bɛba awieɛ ɛnkyɛ biara. Kɔ na kɔgye wo deɛ nnɛ yi ara. Polytank deɛ, yɛngye momo online. Polytank, the original, always the best. Papa no no ankasa. Case number one, Nana Boakye. Boakye Yiadom, ɛhe na ofiri baeɛ? Aboa so. Wɔbaa complainant. Hwan na wɔabɔ ne konadu? Ka akyire wɔ fa ade. God! Ɔbɛyi kɔ. Na Boakye te sɛ yi. Yɛ ano ama no. Ah! Ada yi, wo firi fie, wo maame hu. Ah? Ah, na ada na Kevin mo de me kasa nipa ho na mo de ato me me yɛ. Wo firi fie, wo maame hu sɛ wo firi fie. Wo tiri nwi no ada yi. Na shirt no ɛhyɛ ɔyɛ braso anaa? Ada wo ne obi akɔko na watwe mu. Ɛyɛ style. Ready to fight. Wo tiri nwi na saa adeɛ no a moagyinagyina no ɛde adeɛ a mmamuwa yi a moaba yi yɛhu mu koraa yɛredwane. Wo tiri nwi afu dodo anaa wo wo so wobɛyɛ rasta no bi? Na akɔ wokɔ he asɔre? Wobaeɛ wɔ Bible kura abufuo kosua kasa prɛko hyena pono mu dua ɛna cross. Wopɛ ɛ ɛ kasa prɛko no ɛyi. Yo. Hwan mic na ɛma mo nsɔ ma no ɛ. Yasɔ. Kevin yasɔ ama no why? Ama no. Na kuo pɛ no yi nsa ma wa na kyerɛ sɛ aduru dendene mu. Ei, Awurade, akɔsi edu. Daabi, deɛ ma nnipa yɛ no, Abrampa, atete o, pagya kɔ soro. Bɔ odin, ɛyɛ me. Kura shinap, kura bodua. Sɛ asɛm a mebɛka yi, nokorɛ turodoo, menni torɔ. Paapa, asɛm bɛn na asie na wodɔ ma? Ah, maame, wei deɛ asɛm a ɛwɔ nyinaa ne sɛ eh, me maame bi tɔ plagea wɔ Asante Mampong de maa me sɛ mentwi na mentua ka. Work and pay. Work and pay. Ɛyɛ sɛn? Wɔn de ma mo sɛn? Eh, wɔn tɔ a, wɔn tam se me tu. Ei! Eti, me gye tu mu a, Christian meyɛ adwuma country. no six months, 2 weeks. Metwi no 6 months, 2 weeks. Eti ɔde maa wo sɛn? Sika sɛn na? 900. 900 million. Pragea. Sɛ nti na mo yɛ adwuma hu a ehu a mo nwene ho yi. Ei! Na yɛtɔn ne sɛn? 400 million. Ɔmo ate so. Ɔmo ate so ma na abɛda 400. Sɛ sɛ yɛ 400 million. Na ɔno de ama wo 800 million. Saa ne te. Work and pay no saa ne te. Na wode mfie sɛn na bɛtwi? Oh, bi wɔ yɛ 5 months, 1 year 5 months. Na bɛwie koraa pragea no na yɛ Ei, Christian kantire, Christian kantire, Christian kantire. Nana, Boakye kasa wae. Nti no, mede machine no meyɛ adwuma kakra wɔ Mampɔn. Ɛna meyɛ sɛ ɛhɔ adwuma no ɛnyɛ yie. Nti Ɛnkɔ. Kumasi nso mayɛ adwuma wɔ ha nti Saa. na mabɛtena ha yɛ adwuma. Ɛna me ne moto wura no kasa no te ase. Saa ta no ayɛ adwuma nya sɛn? Oh, saa ta no mayɛ adwuma bɛyɛ 3 months wɔ Mampɔn. Ɛna mede ba ha. Nti ha nso mɛyɛ adwuma nti ɛnya machine nya 6 months 2 weeks. The last 2 weeks Sɛ na ɛba saa mekɔyɛ na mpakyɛ o, yɛnsua adeɛ o. Sɛ wɔn de ma mo work and pay sɛ adeɛ bi ayɛ so esi sɛn? Meyɛ 200 cedis. Ɛma adwuma sika wura no Ah. 2 million. 2 million da biara Monday to Sunday. Nti week biara yɛ 1,400. Na mede akɔma. Yo. Nti last 2 weeks na meyɛ mede kɔmaa no wieɛ no, mebaa ne Saturday mekɔfaa man bi yɛfrɛ no 2 p.m. Mampɔn, ɔte Mampɔn sɛ ɔte akɛse. Nti mekɔfaa no de no kɔɔ Bɛkwa roundabout, ɛna me ne madamfo no ne nam anɔpa no nyinaa nyinaa ne yɛ W'adamfo ɛyi ka akyire ka yi? Akyire no. Nti me ne no yɛ adwuma saa, ɛbɔɔ bɛyɛ 2 no na nsuo koraa ɛtɔ, ɛna me ne no baa fie. Nti yɛbɛduru fie na me sɛ o mesi nneɛma kakra, nti na ɔnyɛ na ɔnkɔyɛ adwuma kakra anwummerɛ na ɔde aba. Ka akyire yi? Ka akyire no, ɔno nso Frɛ ne Wolf machine no. Frɛ Grofine. Ɔbɛwia pragea no adwane baabi a yɛaduru no. Junction a yɛaduru so no, ɔbɛwia pragea no anaasɛ ɔde bɛkɔ akɔfa ne mpena anaa ɔde bɛakɔfa korɔ no deɛ ama aberanteɛ yi a ne tiri nwi afu atua yi wanya aban amanneɛ. Ei! Christian country. Dog, yɛma abusua no nyinaa hyɛ den ɛne yɛakɔ. Papa, eti wo sɛ wode ayi maa ka akyire. Mede machine maa no na meka kyerɛ no Sɛ sɛ ɔno nso nkɔfa mu mmra. Ɔnkɔyɛ adwuma kakra na anwummerɛ. Nti anwummerɛ mehwɛ n'anim a na mehu no. Ɛna mefrɛ n'adamfo baako. Ɛna ɔso o, ɔde machine no baeɛ a wɔyɛ adwuma no, wɔnsan hu no bio. Nti mebɛtena faade hɔ ara ma no bɔ bɛyɛ 10. Anadwo. Anadwo. Na na wofrɛ no a? Ɔnkuta phone na ɔde anɔpa no na ɛne nam n'adamfo no dea. Nti n'adamfo no gye no anɔpa no ara. Nti meyɛɛ nam sɛ okay, sɛ ebia na ɔyɛ adwuma nti mema adeɛ nkye. Nti adeɛ kye anɔpa Sunday na mesa sɔleeɛ na me ne m'adamfo baako fa pragea kɔ roundabout. Nti ɛkɔ roundabout kɔ gyina hɔ saa hwɛ sɛ ebia ɔbɛba hɔ. Bisa obiara, obiara so ohuu no. Na mesɛ ah, ɛna mebaa fie. Nti mebaa fie na mekɔɔ maame hɔ. Mefrɛ ɔmaame phone so na ɔmaame mfa. Nti ne kɔɔ ɔmo fie hɔ. Yɛkɔduru na ɔmaame nni hɔ. Ɛna ɛsɛ okay. Nti akyi no yɛa adeɛ san ɛna yɛde ɛbaa fie. Nti adeɛ kye Monday no na mefrɛ ɔmaame sɛ maame, sei ne sei ne sei na ɔba no agye moto de ahwim. Yɛnhu no. Nti ɔmo fie hɔfoɔ no bi ɛna ɔka kyerɛɛ sɛ kaa kyerɛ no de moto no aba hɔ ɛbɛfa abla baako wɔ fie hɔ ɛde no baa Mɛdoma. Ɔde no baa Mɛdoma, efiri hɔ na ɔnyɛ de ɔmaa fie bio. Na yɛsi yo. Nti efiri hɔ yɛhwehwɛɛ no ara hwehwɛɛ no ara ankosi aga ɛna mekɔ report do wɔ Mampɔnten. Nti Mampɔntenfoɔ nka sɛ menkɔgye moto no papers no mmra. Ɛna mefrɛ moto wura no. Ɛno koraa meka kyɛe na ɔmo nnye me nni. Ɛdi one week, 3 days ansa na. Adeɛ no a wo yɛde kɔ Yes. deɛ nti na ɔnnye wo nni? Na n'asɔre ɔkɔ asɔrefoɔ no bi se machine no ebi a mema bɛtɔn ɛna me sɛ Opa bɛ ɛbɛgye aw papers no akɔ. Na mese ah. daabi, adeɛ no sei ne sei na asi nti momma yɛnkɔ. Nti ɛdi one week, 3 days ansa na papers no ɔmo ara san de foro car ɛde baeɛ ɛna ɛbɛyɛ ho biribiara ɛna ɔmo nso yɛ sɛ yɛmfrɛ maame no. Frɛ maame nso ɔmfa ne pictures mma maame no nso ɔnni ne picture. Na ɛneɛ wobɛyɛ dɛn ahwehwɛ no? Nti yɛtaataa maame no ɛna maame no se ne picture ɛwɔ hɔ no yɛ ne nkwadaa berɛ mu deɛ. Nti yɛkɔhwɛɛ picture no na ɛyɛ akwadaa 3 years picture. Na ɛndeɛ wobɛyɛ dɛn de ahwehwɛ no? Ɛna polisifoɔ no sɛ ɛno deɛ yɛnnya. Nti wotu ɔnni boy no picture? Nti ɛwɔ mu yɛtaataa maame no maame no se deɛ ɛna mefrɛ ne papa. Abaatan bɔnefoɔ yi. Mefrɛ ne papa. Abaatan ti bɔnefoɔ yi. Enti mefrɛɛ ne papa no, ɛna na papa no nso kyerɛ mu sɛ wɔtee case no, maame no anka no saa nkyerɛ no. Maame no se Hwɛ! akwadaa no na eh, n'adamfo na akɔgye moto no, ɔne ne nam na moto no, wɔn Hwɛ! hu baabi a ɛde afa. Ɛna mese, Hwɛ! ah, ɛnte saa. Ei! Wo ba no Ei! ara na ɛbɛgye me moto no. Me ne no M'adamfo na no, me ɛnam. ne no na ɛnam. Ɛna Sɛ sɛ ɔbɛgye watɔ moto. aduane ama no bi adi. Me da biara, mehyia no anɔpa biara, me mama no sika koraa, 10 cedi gye. Anwummere mehyia no na masan abɔ ahyɛ no saa. Enti meyɛɛ a na mese daabi. Ɛna mekyerɛkyerɛ mu kyerɛ papa no na papa no nso se maame no ka kyerɛ no sɛ case no akɔdi policefoɔ nsam nti no ɔno deɛ wɔfrɛ no a ɔnka nkyerɛ no sɛ akora no ɛwɔ 15 years ɛyɛ Hwɛ! under age na wɔyɛ dɛn ɔde de moto no ama no. Ɛna mese saa na maame no ka ɔse ɛna mebisaa Ei! no sɛ Ei! papa Ei! na akora Ei! no wɔ mfie sɛn? Ɛna ɔse o Akwasi Akwasi deɛ Wanya koraa 25 na 24 deɛ ɔbɛnya. Ne maame sɛ ka sɛ wɔde ada kyɛ sɛ maame no pɛ boy yi koraa asan asɛm o sɛ sɛ ne bɛ sua na ɔno di ne moto maame korɔ sɛ deɛ boy yi ka yɛ no koraa wobɛ pere Nti me nso no mepɛ wiase wobɛ adanseɛ ne pere ayi nti no papa no asɛm a ɔkaeɛ biara wo me rekɔdo rekɔde mo to me wayɛ phone ade so sɛ eti woanya ɛkyena boy ne bi picture. Meyɛeɛ ara nti ɛne no me nso internet no so no da biara mewɔ so nti maame mewɔ ne number nti meyɛɛ no ɛna mekɔ pie no deɛ so wɔ tiktok mekɔ no waposti ne mma no ne mmiɛnsa ne mma mma mmiɛnsa waposti wɔn nyinaa wɔ hɔ na koraa no ka ho bi ɛna metweeɛ ɛna mede kɔmaa polisifoɔ no sɛ sei ne sei ne sei maame no ɔse ɔnni ne ba no picture no afei de waposti no wɔ tiktok Nti ɛhɔ na mede kɔma wɔn na wɔn nso si wɔn tu ho anammɔn aa still now. Eti picture no wɔ yi? Ɛwɔ hɔ, ɛwɔ me Wode phone so. bae? Kelvin fa to so ma yɛnhwɛ. 3 years ni ni. Wei na maame no de Yes, Awurade ɛde mae. Nyankopɔn. Nti me mekɔ wurawura mu na mekɔnya wei no nso. Ɛne wɔn maame Ei, no video. abaamu waa. Wa obi mmoa wo. Na pɛ w'ano aduane, worekɔka wo nua ato amena mu. Wo maame nso san de asɛm akɔto ne so sɛ, yɛnka sɛ woyɛ 15, ɔno wode ne moto ama wo, nti woyɛ under age. Maame korɔ no, wayɛ adeɛ. Ɔyɛ Ɔkyerɛ adeɛ, sɔfo maame. ah, saa ɛdi ɔmo deɛ fo, ɔkyerɛ adeɛ wɔ OK sukuu mu ha yi a. Ayi, faade ne mampɔnten mfimfini. Yɛfrɛ ne sɛn? Sɔfo maame. Ɛdi ɔmo de frɛ no baabi Sɔfo ɛbi ɔte maame korɔ a wokyerɛ adeɛ wɔ OK sukuu mu. Wabɔ bra ate. Obi ba bɛɛma ɔno deɛ nfa no nkɔ prison. Seesei motor wura no sɛ deɛ. Motor wura no deɛ ɔse ɔno deɛ ɔda sɛ wahu ne machine. Na ɔgye ne sika. Ɔgye ne machine na ohia no. Seesei kyɛ sɛ ɔgye koraa kyɛ sɛ adwuma no a wayɛ wayɛ adwuma ehu ahyɛ mu. Sɛ ɔno ohia ne ne machine. Eti no. Eti mo nte ne ho mpopoeɛ biara baabi wakɔhyɛ. Ɛhe yɛ nso okadafoɔ no ɛyere a yɛ no yɛfa dropping. Kɔ galamsey galamsey new site new site sɛ bi a. Ei bɔne Obi a ɔde abɛ akɔhyɛ monhwɛ galamsey mo ho baabi. yie bɔne aba boys no tirim o wei deɛ na ɛkyɛ sɛ nadamfo no a ɔntumi nkɔtɔn me yɛnkum Nti me yɛnkum. firi hɔ bɛsi nnɛ mennim efisɛ wontumi koraa nka sɛ bi a ɛnnɛ wokɔgye obi machine ayɛ adwuma. Seesei a mete ha yi sɛ mekɔ Mampɔn seesei a na CID nni hɔ seesei a wɔbɛkye me. Efisɛ day no wɔkyee me kɔtom medi one week wɔ hɔ. Ɛna ɔmaa me Na bail. nipa a wohwehwɛ nipa no a yɛde wo akɔto mu, bɛyɛ dɛn na wakɔhwehwɛ no aba? Nti ɔmaa me bail no, still now ɛnnɛ ne nnɛ nyinaa. Kelvin san fa picture no ne picture no to so. Ɔho, nti seesei ano, mennim Ne baabi a nkwadaa berɛ mu mɛyɛ yi. tuntum a wanyini abɛyɛ buronyini no, sɛ ne maame atɔ nku nso de renane no a, ei! Frɛ maame no a, n'asɛm a ɔka ne sɛ ɔno deɛ ɔnnim baabi a akwadaa no Ohuu no, ɔnte no. Ɛna ɔkɔɔ ɔmo fie, ɔmo ntam hɔ nso, ntam hɔ foɔ no information a ɔmo nya nyinaa sɛ maame no ne ama akwadaa no akɔhyɛ Nkran. Maame no ama akwadaa no akɔhyɛ Nkran. Nkran, ɛhɔ na ɔmo maame no ama no akɔhyɛ. Nti na nsɛm Na wɔ yi ɛsɛ ara. watɔn pragea na ɔde ama no akɔhyɛ. Saa na akɔyɛ. Na nsɛm wɔ yɛ a, n'adamfo baako ka kyerɛ me sɛ ɔno no kɔɔ fie hɔ, ɔte sɛ maame no ne no yɛ kɔɔ. Ɔne ne ba no yɛ kɔɔ. Ɛyɛ kɔɔ. Nti nnamfoɔ a na wɔkɔ fie hɔ no. Na yɛ sɛ wɔtɔn no wɔde akɔ he? Wɔde kɔ Libya na wɔde kɔ he? Wɔde kɔ Libya ana wɔde kɔ Dubai? Ama wo nua shirt kɔn mu atwe sei ɛne abirɛ ntrɛ shirt paa ntrɛ yo. Hello. Hello. Sɔfo maame maa hɛ. Ɛte sɛ yi. Mepa kyɛw yɛfrɛ me ɔhene ni mekasa Sompa TV so. Kasa wo kasa firi. Sompa TV. Ɔhene ni mekasa. Okay. Mepa kyɛw ɔba ka akyire. Dabɛ ne ɛbɛhu no. Akwadaa no asɛm no deɛ police kɔ koraa gye ne picture so still a yɛn yi. Sɔfo maame hwɛ tie yɛse sɛ obi ba bɛwu da akyi a wodi mpa mu dɛn abaamu wɔ ɛwɔ ankyɛ wɔbɛkɔ akɔbɔ wo bɛyi dua na ɔde wo ne wo mma no akɔma dansi. Maame me koraa me me hyehyɛ me dendenden. Because yɛnyɛ no nteɛ sɛ obi sɛ wo ba no ɔfrɛ wo ɛna wo ne no di nkɔmmɔ wodi baabi a wo ba no ɔyɛ so wo ba no frɛ wo na sɛ saa deɛ a sɔfo maame. Na nka memfaa ne mmaa dadaada. No mfa ne mma mfa ne mma obi a yɛafa wo ba yi picture wosi wonim ne picture wokɔfa 3 years photo na ba yɛ deɛ Wonfa wo ba no mma. Pakyɛ nyɛ 2 years picture na bra yɛ nyɛ nokorɛ da picture no mɛtumi de asɛm bɛ nyɛ 2 years picture na bra. Picture bɛn na ade maa no ɛnyɛ tiktok na bɔ yi kɔtwe wo bɛn picture tiktok na bɔ yi kɔtwe wo bɛn picture wo picture. Me saa yi social media no me me nim yɛ o me me nim yɛ ti sɛ wɔkɔtwe no wɔ tik me saa yi no kora ɔmo na bie maa me. Sɔfo maame. Mimi no yɛ. Sɔfo maame yɛ. Ɛmɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo pɛ ɔbɛ yi picture no. Ɛnyɛ deɛ ɔhyɛ lazy. Ɛ 3 years na ɔde ɔsi ɛno na ɔde. Wosi ɔhyɛ de lace. Ayi 3 years photo. Dabi dabi nye lace na mede kɔɛ. Na deɛ na ɔde kɔɛ. Ɛno kora na yɛ passport size picture. Na deɛ wode ne ne akɔto wo TikTok no saa picture no na ɛni hɔ. Ɛna me se me no menyɛ na mede kɔtoo hɔ ɔmo ɔmo na create saa biribi no koraa maa me ɔmo na de ayi biribiara ɛkɔ kɔto hɔ no. Hwɛ, sɔfo maame, wowie na woka kyerɛ akwadaa ne papa sɛ sɛ ɔmo frɛ a ɔmo nka sɛ wo ba ne wɔ 15 years ɛna boy ne di moto ama no yarekɔdo o. Boy ayi akwadaa ne papa na ɛkaa saa asɛm no too no Ɔno so. asɛm rekɔɔde ɛwɔ ha. Maame, sɛ anka wofrɛ papa no de sii mu a, anka ɛbɛyɛ me dɛ paa. Mefrɛ papa no koraa, me ne no nni nkɔmmɔ saa. Me ɔfrɛ me a ɔdi m'atɛm nti me ne no nni nkɔmmɔ. Nti ɛyɛ dɛ na me mekɔfrɛ no aka akyerɛ no sɛ sei. Sɔfo maame, sɛ woyɛ abahyɛ bɔne na obi aboa wo ba sɛ Maame, wopɛ sɛ wode maame. akwadaa no to amanneɛ mu a, ɛnɛ ewiase bɔne aba o. Ɔbɛbɔ wo ba no dua ku no. Maame, me meka kyerɛɛ boy no sɛ anamɔn bi a ɔpɛ sɛ otu biara obetumi atu. Me that time a asɛm no siiɛ no, na me yare serious paa, ɛbɔ me yare ma me kɔdaa hospital nti eyii me na menni ahoɔden, afei koraa na me recover. Enti meka kyerɛɛ boy no sɛ me koraa, even police ni no koraa kaa sɛ ɛnka yɛnkɔyɛ radio or TV announcement, na mese maame sɛ me me sɛsi a menni sika. Ɛka koraa bɛdi m'anim because of yareɛ ne adeade nti. Nti mesrɛ wɔn sɛ anamɔn bi a wɔbɛtumi atu biara no, wɔn ntumi ntu na me koraa m'aso mu ndwo me because asɛm a me mennim ho hwee na me me ho bɛbɔ wɔn ɛna. Maame, meka me Bible kita me. Sɛ sɛ menim baabi akwadaa no wɔ a ɔn. Baabi a wonim ɔwɔ o. Obi nso ɔhye mu no ɔmfrɛ wo da. Dabi o that day ayi ɛɛm that day na ɔno boy no ne frɛ me no. That day na boy no frɛ me ka asɛm kyɛ ɛna ɔno ne frɛ me. Saa berɛ no wanka biribiara ankyerɛ me. So wahu? Enti bere a meka kyerɛɛ me no, na mewɔ adwuma mu, na meka kyerɛɛ no sɛ, mekɔ fie a, na sɛ ɔwɔ hɔnom a, mɛfrɛ no ama no ayɛ dɛn? Aba. Enti me mekɔɔ fie no, ɔnni hɔ. Ɛna ɛbɛsi saa bere yi, mmaamua a na ɔne wɔn yɛ fine no, mafrɛ wɔn nyinaa. Abisa wɔn. Obiara se onim baabi a wɔkɔ. Ɛna me se efii sɛ wo ba no gyee moto no dwaneeɛ no, enti wo ba yi mfrɛ wo fon so da, sɔfo maame? Dabi o, ɛna meka kyerɛ wo da a ɔde frɛɛ me yi. Me koraa na menim sɛ asɛm no asi. Sɛ na menim sɛ asɛm no asi a, anka mekaa biribi kyerɛɛ no. Na menim sɛ asɛm no asi. Later no, ɔno boy no frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ deɛ nti a ɔhwehwɛɛ no nie, na wɔde ne moto ama aberanteɛ no. Wɔde ama Nti. wo ba no, nyɛ aberanteɛ no. Ae, meka ne saa. Sɛ wohu sɛ twi kasa deɛ, ɛduru baabi a ɛyɛ dɛ a w'ano bɛfom. Wagye obi moto, wawia obi moto adwaneɛ, ka akyire faa no. Picture na da TV so a Awurade. Wowo abo awo bɔne a ɔ. Ah, wobɛte, wobɛte paa. Eti sɛ sɛ ɛbɛyɛ ne dɛn? Maame me kɔ me mawu na nka mepɛ because wontumi nkɔdi wo mako ma me me ho mɛhyehye me saa. Me mahu na nka mepɛ. Hmm. Yɛ yɛgu so yɛ deɛ yɛpɛ no. Eti ɛgya wiase nyinaa aberanteɛ ne mu na prage a moma polisifoɔ nkye no ma yɛn. Ma obi amfa ne nsa nka no. Moma yɛnkye no. Pragea no a Because me kura me nim sɛ wɔ generate to that level. Ah, ne kyɛ so ɔsate ne kakrakra na ɛsɛ generation. Daabi mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ me me hu ne sɛ osua. Menim sɛ Watumi aduru that level. Wo ba no wɔ mfie sɛn? Mefa nsɛ sɛ this year yi a na wanya bɛyɛ asɛm o. Na wanya sɛn? Sɛ ɛne sɛ sɛ 16 sɛ 15 years. Wọ́n sɛ ɔyɛ 2000 and ayi. Maame nka nkyɛw. Ei, sɔfo maame a wokura Bible. Meka ne date of birth sɛ mempɛ sɛ mɛka na mɛti na wabɛka sɛ eh, menyɛ yi because time na ɔwuraeɛ no na ɔkɔ 15 years. Time a ɔno report asɛm na ɔkɔ 15 years. Wobɛyɛ ogyina hɔ yi kɔ 15 years. Sɔfo maame. Oh, ne biribia wɔ hɔ o. Sɔfo maame hwɛ, sɛ woanhwɛ yie a wobɛtu kɔti de awɔ wo yam. Gyina sukuu dɛm na di torɔ hwɛ nyame anim. Oh, Awurade Nyankopɔn. Mene fi so na wei no, burokura bi anu a wobɛka. Ntorɔ nko a ɔne ne ba no kasa. Deɛ ɔyɛ nyinaa kyerɛ sɛ ɔne ne ba no kasa. Onim baabi a akwadaa no hyɛ. Onim baabi a ne ba no wɔ. Kyire. N'adamfo yɛ work and pay. Na gye na mesi nneɛma ba o ɛna ɔde adwa me. Nti yɛsrɛ mo, yɛse obi so wahunu Asaman kɛse, Eastern region, yɛpa mo kyɛw, ma obiara mfa ne nsa nka no, momfa no ma police. Wɔ korɔmfo.